A ɔdi nkan, Nana Boakye Yiadom ɔdi nkan, Atebu Traditional Council, Nana ɛnɛ ɛɛ kyena ɛyɛ w'awoda, nti Nana wo nkwa so, yɛsrɛ nyansa, Solomon deɛ no bi, ahoɔden, nkwahosan, yiedie, nkɔsoɔ ne nhyira de mma wo, nti Ɔhene nya nkwa daa, kyena Onyame nhyira wo, ɛfiri ɛyɛ Lawyer Tiki hɔ ɛna ɔma wo saa awoda pa yi. Ɛna afei happy birthday nkɔ mma Emmanuella Ewusiwa Odom a ɔwɔ Radford University College ɛwɔ Accra ɛfiri wo maame ne wo papa Mr and Mrs Odum Church of Pentecost Emmanuel Assembly Kaneshie District. Nti Emmanuella It's your day wai bɔ mmɔden ara na ma w'ani nnye yɛda Nyame ase mma wo eh, happy birthday to you Kumi Moses or Paa Joe of eh, Saint Anselm Anglican JHS Sunyani eh, wokɔ training college wɔ Josco nti wo good brother bi sɛ ɔma wo happy happy birthday Nyame nhyira mo nyinaa. Abusuafoɔ yɛkae mo sɛ ɛnnɛ yi ara na yɛn nua baa Afie Adutwum Amrosa ne papa afiri mu no yɛredi naawɔtwe da no ɛyɛ Owura Stephen Gordon Mensah yɛtaa frɛ no sɛ Atabio ɛnnɛ yi ara wɔdi naawɔtwe da no wɔ North Suntrɛ so a bea a ɛbɛn Cambridge International School no wɔ Kumasi enti yɛn nuanom ne adɔfoɔ a monim Afie Adutwum Amrosa a mowɔ Kumasi no monyɛ yɛn mmoa na monkogya no ma yɛn. Afia kosɛ Onyame nhyɛ wo den na ɔmpepa w'ani ase nisuo nso mma wo. Ɛɛm ma menhwɛ m sɛ birthday bi nso asan abɛhyɛ ha. Fifi eh, Taylor ɛnɛ yɛ w'awoda enti ɛfiri wo nua Lydia double double hɔ ɔma wo happy birthday. Mawie ne saa no afei deɛ ɛnɛ ɔpanin a ɛne ne bɔ mpunimpu no ɛyɛ General Secretary ɛma NDC amanyɔkuo no Yewura Johnson Asiedu Nketiah a yɛtaa frɛ no sɛ General Mosquito. Yɛreba abɛbisa wo a w'ani tua sɛ EC ne wɔn ayɛ sɛ twe ma mentwe bi. EC se yɛhia voters register no foforɔ na NDC nso ka other parties ho a wɔn nso se oo yɛnhyɛ da nhia foforɔ. Deɛ mobɛtumi ayɛ no ara sɛ nea mo upgrade dada na ɛwɔ hɔ no. Kae koraa sɛ bere bi a wɔkɔ IPAC meeting wɔn sɛ Maame Jean Mensah kaa no in passing. sɛ wɔn bɛyɛ biribi saa na wɔn sɛ a na ɛnka agenda no ho ma ɛno koraa yɛkɔdii ho nkɔmmɔ a ɛna ɛnɛ aba abɛduru ha yi nti ɛnora koraa nso wɔn frɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu ɛna wɔn ka nsɛm no tententen sɛ wɔn nhyɛ da hia voters register foforɔ ɛwɔ mu sɛ ebinom nso aka sɛ yɛhia foforɔ nti ɛnɛ no nkɔmmɔ ne yɛbɛdi yɛbɛbusa sɛ wɔn yɛ administrator ma NDC deɛ sɛsi aka bɛɛ barely 10 months ne yɛkɔto aba. Wɔn manifesto no bɛba out da bɛn? Running mate ho nsɛm nso ɛte sɛn? Ne nyinaa yɛnya General Secretary ntaa nsi sɛ yɛ bi a afe no ano na wɔanya largest opposition party eh, panin a wɔwura ne party no nti yɛbɛbisa saa nsɛm no nyinaa. Me ne no nyɛ but mɛtwe afa mbo yɛbɛyɛ ne nyinaa. Wɔsan yɛ me wɔfa na wɔfa bi a ɔnhwehwɛ ne wɔfa aseɛ ɛfiri sɛ wɔbɛsi Tekyima ansa na wasi wankyi. Wamfa Tekyima koraa na ɔkɔfa Berekum koraa still yɛbɛwɔ mu wɔ hɔ a ɔfa Drɔbo so koraa deɛ ɛneɛ na kyɛ sɛ wabɛn me paa ansa na ɛneɛ watotɔ mu ɔsampaa na wakɔ akɔsi nsɔkɔ na wakɔ akɔsi nso wɔnhwehwɛ me nti meka hena wa yɛpɔ no mu hɔ deɛ Drɔbo ne ɛyi sampa ɛkɔ deɛ woka hena wa ɛkyɛ sɛ me nua panin aha hena wa afihyia pa. Yo, nyame ma afi pa nkɔmmɛto yɛn. Na ho te sɛ. Me ho yɛ paa. Afi deɛ ɔde batakari foforɔ ne ne aba. Oh. Woanya buronya deɛ ana? Woatɔ buronya atadeɛ ama ho. Woyɛ chɔba na eh, woanya sika sɛ wo honam deɛ ɛmmɔ. Nti woyɛ NDC General Secretary a adeɛ a ɛnsɛ sɛ odi ho kɔm ne batakari. Oh, adɛ mo de batakari na edi. Berɛ bi a wokɔ srɛ mu a sɛ yɛmɔ akɔ aba yɛma obi. Oh, okay. Ɛne ɔwɔ n'ahodoɔ ahodoɔ paa. Bebree paa. Mpom yɛ deɛ. Nyame adom me ho Yɛda yɛ. Nyame ase. Ɛɛ yɛmmisa mo sɛ deɛ nti na mompɛ voters register foforɔ? Yo, mɛda ase na deɛ ɛdi kan sɛdeɛ wadi kan aka no a ɛɛ sɛ Nana Atebu Manhene ɔkyena yɛ n'awoda yi ɛɛ ɛso yɛbɛma no ɛɛ awoda pa na afei so yɛbɛsrɛ nkwa tenten de ama no. Me nua baako so a ɔbɔɔ ne din sɛ ɔno so kɔɔ St Joseph's. Gya me nso mekɔɔ St Joseph's. Oh saa, wokɔɔ Josco? Josco. Nti ɔno nso mema no awoda pa. Okay, Na deɛ teɛ ne sɛ ewiase ha no adeɛ a ɛntumi nsesa ɛyɛ nsesaeɛ no ankasa change. Change is the only constant in nature. Ɛno nti obiara ka sɛ biribiara nsesa a, na kyerɛ sɛ ɔnka wiasefoɔ yi ho. Nti change deɛ, ɛyɛ bound to happen. Na mmom ɛsɛ sɛ wohunu kwan a wofa so manage change no. Ɛnte saa a, ɛbɛma problem. Wodi n'anim kan a, ɛbɛbu afa wo so. Wotena hɔ so ma ɛkɔgya wo a, akɔ agya wo. Ɛno nti berɛ biara ansa na wobɛtumi aka sɛ wobɛ change biribi no, da biara ɛsɛ waa woyɛ situational analysis sɛ condition a wowɔ mu no, da biara wo monitor sɛ me situation a mewɔ mu yi, ɛyɛ sɛ mɛtena ha yi anaasɛ ɛyɛ sɛ mɛtu anammɔn. Nti first thing a ɛsɛ wohunu sɛ woagye atom sɛ situation a wowɔ mu no nyɛ, nti wotu anammɔn. Na afei ɛno yɛ first decision a wayɛ. Na wontu anammɔn no nwie na wasan bɛka sɛ, ah, anammɔn yi a metu yi, mehwɛ mu sɛ ɛbɛboa me anaa ɛmmoa me. Nyɛ saa nneɛma no gye change. Nti ɛsɛ before a wobɛ take first step no sɛ mahunu sɛ situation wɔ yi a mete mu yi, problem wɔ ho, nti ɛsɛ sɛ mesesa. Ɛno ne number one. Na wowie a, na number two sɛ situation a mewɔ mu a mesusu sɛ ɛnyɛ yi, mewɔ yɛwɔ possibility of another situation a ɛno yɛ better than baabi a mewɔ yi anaa? Ɛwɔ mu sɛ deɛ me mete mu yi sintɔ wɔ ho, na biribi wɔ baabi a ɛyɛ kyɛn deɛ mete mu yi anaa? Because nipa bebree taa ka sɛ democracy is the worst form of government, but there is no alternative. Ɛkyerɛ sɛ kabima mi nka bi amammuo no, sintɔ bebree wɔ mu a wotumi hu sɛ nka nyɛ papa. Ɛnso no yɛnni adeɛ bi a ɛyɛ better than kabima mi nka bi amammuo no. Ɛno nti na da biara yɛte kabima mi nka bi amammuo mu a yɛnsesa. Nti nyɛ the fact sɛ wanya shortcomings about current situation no, but sɛ ohunu sɛ is there a possibility of a better one, na ɛno nso wagye atum sɛ ampa better one wɔ hɔ ansa na watu anammɔn aka sɛ better one wɔ hɔ deɛ a, kwan bɛn na mɛfa so akɔ akɔnya better one no? Nti saa nneɛma mmiɛnsa yi, sɛ woyɛ change biara na woamfollow saa procedure yi na wokɔka sɛ metu anammɔn bi akɔpɛ better situation ansa na mabɛdwen sɛ me situation a mete mu no ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ, ɛsɛ metu ho anammɔn na ɛsɛ metu ho anammɔn, anaasɛ wontumi ntena ase nhwɛ nhunu sɛ even though deɛ mewɔ mu yi sintɔ wɔ ho na menni idea biara sɛ better one biara wɔ hɔ, ɛnso so still a mpɛ sɛ me me metu anammɔn a, ɛno nso no wobɛdi wo dɔkono kwa. Ɛno nti deɛ yɛreka ne sɛ ɛyɛ abatoɔ ho adwuma no, da biara sɛ yɛbɛtu anammɔn akɔ yɛn anim a, yɛtena ase gye to mu sɛ tebea a yɛwɔ mu wɔ saa nhyehyɛ wei so no ɛnyɛ. Yɛn nyinaa yɛgye atum sɛ sintɔ bi nti ɛnyɛ ansa sɛ na woka sɛ yɛn a, hwan mu na ɛyɛ yɛn? Ɛyɛ stakeholders, ɛyɛ Electoral Commission ɛne political parties ɛne the Ghanaian opinion sɛ yɛn nyinaa yɛgye atum sɛ Ghanafoɔ, situation a yɛwɔ mu yi ɛnyɛ so. Na afei you move from there na wakɔ the next one sɛ deɛ yɛwɔ mu a yɛsi sintɔ wɔ ho yi, is there a possibility sɛ deɛ yɛ biribi foforɔ bi wɔ hɔ a ebetumi aba a ɛbɛboa yɛ ama yɛafiri deɛ yɛwɔ mu yi ho a ɛno bɛyɛ better? Na ɛno nso debate akɔ so na wagye atum sɛ aane, wei sintɔ a yɛwɔ mu yi, sɛ yɛkɔ bii deɛ a bii no yɛwɔ nneɛma wɔ hɔ a ebetumi asɔ sintɔ a seesei a yɛrehu no. Ɛno nti ɛne ɛyɛ nkɔ bii ansa koraa ne abɛtena se aka sɛ yɛkɔ bii deɛ a, hwan na ebetumi aboa yɛ ama akɔ saa bii hɔ, anaa kwan bɛn na ebetumi afa so akɔ saa bii hɔ? Saa debate about voters register biara no, Electoral Commission amix saa nneɛma yi nyinaa. Deɛ di kan, Electoral Commission fa mmɛto dwa sɛ Ghanafoɔ yɛnwene ho sɛ yɛ voters register no ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ. There is no. Wonni gyidie wɔ commission mu sɛ ɔno ara nso ɔyɛ competent, ɔde n'ani hu a ɔbɛhu sɛ ah yɛn na yɛde adwuma yi ahyɛ yɛn nsa. Yɛhwɛ sɛdeɛ situation no si te a, ɔman no hia register foforɔ. Gye sɛ ɛno no ɔbɛde bɛto yɛn anim ansa. State organi sɛ yɛ history of this country obiara nim sɛdeɛ yɛabatoɔ sɛm teɛ. Sɛ yɛbɛyɛ register a yɛtena ase yɛ ho debate. Ɛno nti no ɛna state institution biara no Ɛgyina hɔ ma nipa. Yɛn Ghanafoɔ, temanmufoɔ no ara na yɛahyɛ da ahyehyɛ state institutions sɛ monyɛ wei, monyina yɛn anan mu nyɛ wei ma yɛn, monyina yɛn anan mu nyɛ wei ma yɛn, monyina yɛn anan mu nyɛ wei ma yɛn. Nti state institution bi a bɛsɔre aka sɛ ɛno yɛ independent of the people a yɛde no sii hɔ no, na kyerɛ sɛ there is something wrong. Okay. Ɔyɛ independent but not of the people. Of the people. Nti people no na woyɛ wosom wɔn nti woyɛ accountable to the people. Ɛno nti na da bia wotu anamɔ a ɛsɛ ohunu sɛ you are carrying the people along. Wote aseɛ because the institutions are there to serve the people. Ɛno nti na president a ɔno appoint electoral commission foɔ no ɔno koraa yɛ accountable to the people a president no yɛ adeɛ a ɔkyerɛ mu ma Ghanafoɔ gye tom ansa na watu saa anamɔ no. Okay. Nti no that idea no ɛyɛ ɛyɛ wrong. Ɛno nti saa adeɛ wei sei no, yɛntena ase nkaa sɛ ɛnnɛ yi Electoral Commission yɛde nsusuiɛ ɛreba sɛ so yɛ register a yɛwɔ no ɛyɛ anaa ɛnyɛ a ɛbɛtumi ayɛ ayi. There has never been any debate like that in this country. Koraa either at IPAC. Ɛnyɛ debate yi a na yɛgu so ayɛ yi. Dabi dabi sɛ debate yi ɔgu ɔwɔ procurement so ɛna ɔyɛ debate as to whether sɛ ade no ɛyɛ ɛyɛ anaa ɛnyɛ. Meanwhile wogu so a woyɛ procurement a wokɔtɔ foforɔ. So this is not the time of the debate. Okay. Nti wanyɛ saa preparation no. Ɛna number 2 sɛ ɛnyɛ no deɛ bɛn sintɔ bɛn na ɛwɔ ho. Okay. Nti Deɛ bɛn na ɛwɔ hɔ a yɛrekɔfa aba a ɛbɛtumi a cure saa sintɔ no? Ɛno nso ho debate biara mmaeɛ. Because yɛn nyinaa nim sɛ voters register a ɛwɔ hɔ yi, sintɔ wɔ ho. Sintɔ a ɛwɔ ho ne sɛ, wokɔtwerɛ din a, ɛntumi nkyerɛ mfeɛ dodoɔ a woadi. Yɛn mmara no nso kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ wodi 18 years ansa na yɛatwerɛ wo din. Nti afidie no a ɛwɔ hɔ no ntumi nkyerɛ sɛ woatim so nti no, eh, wonni mfeɛ dunwɔtwe nti yɛntwerɛ wo din. Ɛno yɛ sintɔ a yɛkɔ mu for this biometric ne yɛnim. So ahu. Ɛna ɛtumi nyɛ facial detection. Ɛna ɛsan wɔ another sintɔ a ɛkyerɛ sɛ sɛ obi ba na ɔyɛ Nigeria ni na ɔnya akwanya sɛ ɔtwerɛ ne din a fidie no ntumi nka sɛ ɔnyɛ Ghana ni nti yɛntwerɛ ne din. Nti saa sintɔ mmienu yi yɛkɔ yɛkɔ fa biometric yi in 2012 ne yɛnim sɛ these are the shortcomings. Nti sɛ nnɛ yi Woreba abɛka sɛ yɛanya biribi foforɔ bi a ɛbɛtumi acure saa nneɛma mmienu yi nti yɛnkɔsɔ nhwɛ a, ɛno no na kyerɛ sɛ obiara ne wo yɛ adwene. Okay. So ahu. But so far nsɛm yi a woka yi, biribi biara nni hɔ a wode kyerɛ yɛn sɛ sintɔ mmienu wei a na ɛwɔ with the existing register no, new system bi aba a yɛde solve. Sɛ wotem aseɛ. Ɛno nti no, Mate sɛ wɔn ka sɛ ntumi mma facial detection nso. Mpakyɛw mɛba ɛno so. Ɔhu sɛ biometric yi wɔn nti saa nneɛma mmiɛnsa a meka yi nyinaa no wɔn amfa so yie. Ɛno nti na ama debate no nyinaa debate no nyinaa yɛ basaa no. Nti sɛ nka yɛtumi wie baako ɛkaa sɛ yɛhia sɛ yɛbɛsesa register no, ɔman mu no nyinaa gye atum sɛ yɛbɛsesa register no. Na nka yɛkɔ sɛ afei Emu deɛ ɛwɔ he ne yɛkɔ akɔfa aba a ɛbɛtumi asɔlvo problem no? Na wobɛhu sɛ debate no bɛba sɛ whether facial recognition anaa biribi foforɔ bi ne adeade nti no, saa debate no nkɔyɛ mix up with sɛ yɛhia sɛ yɛyɛ register foforɔ anaa yɛnhia sɛ yɛyɛ register foforɔ because ne yɛasɔlvo that one awie. Okay. Seesei ara no, the debate has to sɛ deɛ yɛmfa mmra. Ebi si facial recognition ne adeade yi nyinaa. Ɛno nso yɛde akɔ mixe with sɛ yɛhia sɛ yɛsesa register anaa yɛnhia sɛ yɛsesa register. Ɛna ɛno nso nya nsiiɛ no, ɛna Electoral Commission nso astarte procurement. Sɛ ɔkɔ You seem to have akɔtotɔ. a problem sɛ ayɛ sɛ wastarte procurement. Yes, wastarte procurement. Because seesia no, if the debate is sɛ whether sɛ yɛbɛsesa register anaa yɛnsesa register na yɛyɛ a, we haven't taken that decision why would procurement start ɛna sɛ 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 if that decision ɛna parliament nso approve ama no ne budget sɛ ɔbɛyɛ new register sɛ last year parliament approve ma no sɛ ɔnkɔ refurbish existing machines no nti parliament approval or no approval no is not the issue at stake here koraa because last year no parliament approve ma no sɛ ɔnkɔ nkɔ refurbish existing equipment machines na ɛwɔ ɛde hɔ ho no sika ma no. Na wanyɛ no. Wanyɛ. Nti the fact sɛ nnɛ But ɔbɛka ɔgye sɛ sika no. Ɔgye sika no. Nti the fact sɛ nnɛ ɔbɛka sɛ parliament na approve nti ɔnkɔyɛ no is neither here nor there. Ɛno nti no, seesei a no debate mmiɛnsa nyinaa ne aka abom. Ɛte sɛ deɛ wokɔtɔ atade a, I mean, wokɔtɔ material na wasusu nipa no na ansa na yɛakɔ akɔpam ahyɛ nipa no. Seesei a no, wakɔtɔ material akɔpam atadeɛ na wode nam wopɛ nipa asusu no sɛ ɛbɛkɔ no anaa ɛnkɔ no. That is the problem we have now with the Electoral Commission, because seesei a no procurement a wastart yi, sɛ ɔman no nyi nto mu sɛ yɛhia new register, what will be the basis of the procurement? Ɛna afei so sɛ How yɛhia does ɔman no gye tom sɛ yɛka sɛ ɔman no nyi ntom ɛna a meka sɛ ɔman no gye debate na ɛrekɔ so yi kyerɛ wo sɛ we are now debating whether we need a new register or we don't need a new register. Ɛno ne debate a ɛkɔ so sɛ ɛno nti na wafrɛ me ha yi. Ɛno nti no, sɛ ɔman no nsettle on that, ɛna yɛnsan nkɔnkɔ settle yɛ sɛ apart from sɛ yɛnhia saa equipment wei, then equipment so na yɛpɛ sɛ sɛsi a yɛkɔ akɔhwɛ apart from thumbprint ɛyi no, then na yɛde bɛba a ɛbɛyɛ better than thumbprint no. Sɛ ɛno nso yɛasettle ɛno nso a, na afei wo procurement a woyɛ no ɛyɛ based on deɛ yɛasettle on it no. Saa nneɛma mmiɛnsa nyinaa yɛn settle biribi biara ɛna ogu so a woyɛ. Nti ɛna reasons nso a ɔrekeka sɛ ɛno nti ɛna ehia sɛ yɛsesa register no, ebiara so ni hɔ a woka ɛtɔ asomu. Biribi bia wokɔfa ba ne ayi ano sɛ wei nti na woyɛ deɛ a, ɛne ɛmfata, ɛfiri sɛ wei ni, wei ni, wei ni, wei a adeɛ bɛkye no ahuri asi baabi foforɔ, adeɛ bɛkye no ahuri asi baabi. Nti ɔhyɛ aseɛ yi, reasons a ɔde maa sɛ ɛno nti na yɛnsesa register yi, wahurihuri bɛyɛ sɛ mpire num. Odi kan ka sɛ wei nti na yɛyɛ. Amanfoɔ bɛyi debate no kɔ so a, na ohu sɛ saa de no is no longer a valid reason a, na wahuri no akɔsi biribi foforɔ so, na wahuri no akɔsi biribi foforɔ so. Ɛkyerɛ wo sɛ okuta solution bi na ɔnam na ɔhwehwɛ problem, while sɛ problem na wo identify solution ne dada. Wakɔ fabricate solution na ekuta no na ɔpɛ problem a ɔde bɛ ɔde bɛhyɛ ɔde bɛ justify. How? Sɛ ɛno nti na ɔka, because ɔka sɛ baako odi kan ka sɛ ɔsave ɔman no sika. Sɛ ɔkae sɛ ɛberɛ a yɛkɔɔ IPAC a, ɔka sɛ deɛ wɔn yɛ anammɔn a wɔn tu no ne sɛ wɔn pɛ sɛ yɛsave sika ma ɔman no. Ɛna ebisaa no sɛ kwan bɛn na kwan bɛn so ɛna wɔbɛsave sika ma ɔman no? Ɛna ɔsɛ o ɔkyɛngyi register no ne yɛn mfidie a ɛwɔ no nyinaa, ɔbɛsave $20 million. Na ɛsɛ okay, kyerɛkyerɛ yɛn deɛ nti a wobɛsave $20 million. Sɛ woka sɛ yɛsave $20 million a, wobɛtumi aka sɛ dada no a ɛwɔ hɔ no ne boɔ bɛyɛ sei, deɛ yɛkɔ akɔtɔ no so ne boɔ bɛyɛ sei, wote firi mu a wobɛsave $20 million. Nti dada boɔ yɛ sɛn, ɛmoro no so a wokɔtɔ ne boɔ yɛ sɛn? Ɔse yɛnni ho akwanya sɛ yɛbisa no saa question no. Ɛno na mesereeɛ a ɛho kɔ bɛyɛɛ asɛm a ɛbaa yɛne a wafrɛ yɛn ame akɔto nkonnwa ɛɛboa wo amo yɛsuasua adwene aka sɛ adeɛ wei ehia sɛ yɛyɛ, ehia sɛ yɛyɛ. Wo ne obi kɔko a, wode atuduro soma no sɛ kyerɛ yɛn wei boɔ na kyerɛ yɛn wei boɔ. Ɔman sika na wode kɔ akɔtɔ, ɛnyɛ wo bɔtɔm sika. Ne yɛne wo nsuasua adwene hunu sɛ yɛtu saa anammɔn no a, ɛbɛsave ɔman no sika sei anaa ɛbɛsave ɔman no sika sei no koraa ɛna wo ne yɛ Na saa question ɛna nem sɛ afei wɔn ansa o. Deɛ wɔn de Ɛfiri sɛ- aba seesie a no ɛnyɛ nokorɛ, because seesie a no figures a wɔn de aba abɛkyerɛ yɛn no nyɛ nokorɛ. Wonim Ade sɛ nti na afe ɛnyɛ wei si nokorɛ? Last year yɛma wɔn 480 million sɛ nka wɔn mfa nkɔnkɔyɛ voter registration. Ɛna meka sɛ yɛ prove mu a, wɔn amfa nkɔyɛ hwee. Ɛna wɔn akɔ parliament Voter sɛ registration limited one anaa? Dabi, ɛsi wɔn ɛyɛ sɛ wɔn de bi bɛ refurbish ɛ ɛ BVDs no. BVDs ne nneɛma nneɛma ɛho cost nyinaa no. Ɔgye saa sika no, wamfa anyɛ hwee. Parliament approve maa no. Nti ɔkɔɛ no, ɔkɔɔ parliament kɔkaa sɛ wɔn ring fence saa sika no ɛmfa nto hɔ na next year ɔde bɛka ne budget. Ɛna afei so wakɔ wakɔ akɔ akɔgye approval for 444. million dollars. Nti woka ne mmienu bɔ mu a, ɛboro $800 million. Ɛno na ɔde kɔyɛ saa exercise yi. Nti ɔba bɛgyina abɔnten bi ka kyerɛ wo sɛ sika a mede kɔyɛ ni a, ɔboa. Ɛnyɛ ɛnyɛ nokorɛ. 444 Dabi, ɛnyɛ million. 444 no koraa. 444 no ɛne afe wei deɛ a ɔde kɔ akɔka deɛ yare mfɛnse ama no a ɛda hɔ a ɔdi kan kɔgye yɛ sɛ nkɔde Saa deɛ yare fɛnsi deɛ, yɛnte ho asɛm, nti na ɔka mka sɛ, ah, na ɔgye yɛ commission bi de saa Ɔgye sika no. Sɛ yɛbɛyɛ ho debate wɔ media mu, ɔgye saa sika no to hɔ saa tan ne yɛka sɛ wonim sɛ wonyɛ a, adɛn nti na wokɔgye saa sika no? Ɛna ɔse ɔgye wie a, the fact sɛ parliament approve no, ɛnyɛ nhyɛ mma no. Sɛ ɔbɛ Nti spend. nnɛ the same person bɛka kyerɛ wo sɛ parliament approve wei nti ɛnɛ deɛ ɛyɛ nhyɛ ma no. Nti wɔn nsɛm a wɔn ka no, wɔn ka no sɛ sɛbi mampam But tɛtɛma mo mu susu baako sɛ wɔ ha, wɔn baako sɛ wɔ mo ha. kura mo mu akyɛ political parties no na wohwɛ papers yɛn ntina mo a wɔde ma ebi sɛ an yɛnyɛ voters register foforɔ, ebi nso sɛ dɛɛbi, to the point that ɔmo a ɔmo si yɛnyɛ no kora so wo deɛ, ɔmo a ɔmo nte aseɛ no, mo engage ɔmo na mo nti ɔmo nso asɛm deɛ nti a ɔmo si ɔmo mpɛ. Ɛna mo kaa sɛ, mekae sɛ mo nhyia mu bi, Owura Bernard Mornah, PNC chairman, ɛka sɛ adan nti na ɔmo nyɛ upgrading of old one ɛwɔ ma wokora ebiri bi so me ne wodi nkɔmɔ wɔ phone so, woka sa sɛ dada na ɛwɔ no ɛnte bɔne, nti mpagyamu ne ɛbɛpagya mu. Auntie Sylvia ɛne Nana Yaw kasa wɔ Peace, ɛna wɔ sɛ sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo pagya mu upgrading a, ɛka a wɔn bɛbɔ ne mpo ɛbɛsen sɛ wɔn bɛyɛ foforɔ. Figures no koraa. Na mede akyerɛ wo no, ɛnyɛ nɔkorɛ. Figures no nhyɛ Sylvia tirim. Figures no na ɛwɔ hɔ no, bisa wɔn sɛ 480 million last year no, wɔn anremfɛnse anto hɔ, ɛna wɔn gye 400 and something so asan akɔka ho. Nti these are the figures. Nti nti weinom nyɛ adeɛ a efiri obi tiri mu na ɔba abɛka. The figures are there, ɛwɔ parliament nso sɛ wote aseɛ. Ɛna abiam deɛ wɔka sɛ 10 political parties, 13 political parties, it is not that. Yɛ ɛnyɛ abatoɔ na yɛto o. Yɛsɛ kyerɛ deɛ nti a wopɛ sɛ wotu saa nam wo deɛ mate afiri many of these political parties, yɛfrɛ yɛn ho 13 political parties yɛ ano ano sɛ Electoral Commission na mmara ama no ho kwan sɛ ɔnyɛ register, nti nhyehyɛ bi a ɔde bɛba bi a ɛsɛ yɛgye tom. Wɔn argument ano no, wonte sɛ wode ɔfrɛ Apalu na wobisa no sɛ, Kofi Apalu, deɛ bɛn nti na wosusu sɛ yɛnsesa register? Ɔsi o, Electoral Commission na constitution ama no kwan sɛ ɔnyɛ election, nti deɛ ɔbɛka biara ɔno susu sɛ ɔyɛ a ɛbɛboa no, ɛsɛ sɛ ɛma no kwan ma no yɛ. That is not an argument. Because Electoral Commission sɔre na ɛna ɔka sɛ 2020 wei December wei yɛ nto aba, yɛn na yɛyɛ Electoral Commission foɔ, nti yɛbɛ declare obi a, are you going to say sɛ wɔn na ama wɔn kwan sɛ yɛnkyerɛ president, nti wɔn nto aba? Nti wate aseɛ, that is not an argument. Okay, ɔno ne side deɛ nti a ɔpene so sɛ yɛnyɛ new register no, mo nso a mo mpene so no nso, wo reason de sɛ? Nyɛ no na meka yi. Deɛ nti a sɛ ade no wɔ hɔ na ɛnsɛ yɛ a, adɛn na yɛsesa no? Nti wo a wopɛ sɛ wosesa no, wo na wo convince yɛ meɛte aseɛ sɛ adeɛ wei ehia sɛ yɛsesa no. Ɛna nneɛma a wɔn pɛ sɛ wɔn de convince yɛ bia no, ebia wɔn ka ɛni nyinasoɔ. Baako ne cost yɛ ama kan yi, nti ɛni nyinasoɔ. Figures yɛ wɔ hɔ nkyerɛ sɛ yɛ save sika biara. Nti woka sɛ sika no nti ɛna wo sesa, na kyerɛ sɛ that ɛnyɛ basis. Deɛ ɛtɔ so biem nso no, wɔn kaa sɛ wɔn ɛbɛ ade biribi bi facial recognition ne yɛde aka thumbprint no ho, ɛno nti ɛno ɛbɛma ade no ayɛ better. Ɛna yɛsɛ animdifoɔ a ɛyɛ adwuma wɔ biometric ho biara ɛmmɛka sɛ facial recognition yɛ better than thumbprint no. In fact, records a ɛwɔ hɔ ɛkyerɛ sɛ the fingerprint no ɛremain the most credible and accurate biometric feature you can have anywhere about in the world. Ɛno nti no, seesei a mfidie a yɛyi so yi ne accuracy ɛyɛ 99.4%. Nti sɛ wofa nipa 100 biara anaasɛ 200 na wopɛ sɛ wofa wɔn through biometric no mu a, 100 biara no, emu 99 ɛne fa ɛyɛ correct. Sɛ nipa fa wɔ hɔ a, emu 99 ɛne fa ɛyɛ correct. Nti n'ano Aba a wɔtoo yɛ yi ne aba a Electoral Commission to biara no, wo kyɛke nipa a yɛ thumbprint a ɛnyɛ yie a, eh, ɛyɛ only 0.6% ɛna wɔn thumbprint a ɛyɛ ana problem wɔ ho. Nti saa 0 point ɛna ɛsɛ sɛ deɛ ɛsɛ obiara te aseɛ ne sɛ nipa dasani nyɛ Nyame. Nti technology biara ni hɔ a ne accuracy yɛ 100% da. Ebi ni wiase. Nti sɛ woakɔnya deɛ ɛyɛ 99.4% a, ɛhefa biom na wokɔ? Ɛna yɛabato a yɛato biara no, wo compute figures no a, ayere so a 0.5% ɛna wɔn antumi anthumbprint a anyɛ yie, 0.4% ɛna antumi anthumbprint a anyɛ yie. Ɛno nti saa de no nti ɛna IPAC yɛtena ase yɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ system bi a yɛde bɛyɛ manual verification for saafoɔ kakra no, because nipa bɛyɛ sɛ 6 million bɛto aba, wobɛhu sɛ emu bɛyɛ sɛ 30,000 ntumi nthumbprint. Nti wɔn no yɛnyɛ wɔn dɛn? Ɛna yɛayɛ ho protocol so ato hɔ sɛ nipa no ba na ne photo yɛ correct, ne din yɛ correct, na address yɛ correct, ne biribi biara yɛ correct, ne thumbprint no na problem wɔ ho a, ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa fa kwan wei na ɛfa so a at the polling station hɔ yɛma no kwan ma ɔkɔto naba a yɛayɛ de ato aba a obiara nkɔfa challenge biara mfiri mu mmaayɛ so. Nti seesie ha no, saa facial recognition a wɔn kɔ akɔfa aba yi, seesie a me ne wo kasa yi, ɛho akyinnye wɔ UK dendenden a wɔn gye ho akyinnye, because UK foɔ pɛ sɛ wɔn passport yɛsesa no online. Wode wo wo wɔayi nyinaa kɔ online na wɔn check wo picture ne wɔayi nyinaa na yɛde renew ma wo a wonkɔ hɔ. Ɛna wɔn acheck ahu sɛ with black faces no, ne accuracy no ɛyɛ below 90%. Nipa tuntum deɛ. 80% nipa tuntum deɛ. Saa firi facial recognition no ntumi nipa tuntum anim yie. Nti wohwɛ nipa tuntum anim a, facial recognition no ɛtɔ sin koraa sɛ nipa 100 biara no a, emu bɛyɛ sɛ 85 anaasɛ biribi saa ɛna ɛtumi yɛ hɔ adwuma. Ɛno nti sɛ already wowɔ deɛ ɛtumi nipa 100 biara ɛtumi nya mu 99 na sɛ wokɔ akɔpɛ deɛ ɛyɛ of a lower biometric value a, na sika no a ɛkuta hɔ a wokɔ sɛɛ no nyɛ sɛɛ na wokɔ sɛɛ saa sika no. Ɛna apart from wokɔ akɔ sɛɛ no nso no, yɛsan wɔ problem a ɛbɛtumi akɔfa aba, because sɛ thumbprint no yɛ more accurate a 99% of the cases ɛyɛ correct, na akɔfa saa facial recognition bɛka ho na facial recognition no yɛ below 90%, na yɛduru baabi na thumbprint aclear nipa no na facial recognition ɛnclear nipa no a, what do you do with nipa bɛyɛ sɛ 10% a wɔn kɔ saa segment no? What do you do with them? Sɛ ebia no deɛ is just an alternative, so sɛ facial no ammoa nipa no a, thumbprint no bɛboa. Ɛna nkyɛ sɛ- Anaa thumbprint no ammoa, facial no bɛboa. Nti ebia sɛ nyɛ argument yi na yɛtie wɔn a, kɛbɛyɛ te sɛ o sɛ wei di wei edi nipa no hwam a, ɔde ne nsa yɛ a saa 0.09 yɛ a yɛkɛn anaa 6 no, ɔde ne nsa yɛ na ɛnfa a, ɛne ɛne yɛ use n'ani. Hwɛ, picture no da hɔ a wohu no o, afidie no nipa no picture bɛba ama wahu. Wo swipe a, nipa no picture bɛba abɛtɔ hɔ ama wahu. Nti ne thumbprint deɛ, ne thumbprint problem wɔ ho no, thumbprint no na ɔyɛ a ɛmfa. Nti wote hɔ, wode waswipe na ayi no, ne picture abɛtɔ hɔ, ne particulars nyinaa, ne din, ne borɔ no a ɔte so ne ade nyinaa bɛtɔ hɔ. Wohwɛ n'anim wɔ hɔ, wohwɛ nipa nso gyina hɔ a ɔrehwɛ wosi gye sɛ afidie bi bɛka sɛ wosusu n'anim no a, n'anim tɛtrɛtɛ yɛ sei, ɛna wei so ne hwene ne moma so yɛ hwea, nti no ɛyɛ ɔno anaa ɛnyɛ ɔno a wonim sɛ ɛno so nyɛ accurate ade. Nti na wokɔfa wo ho akɔto saa ɔhaw no mu. I see. Nti ɛno no, saa biometric features improvement no nso a wɔn se ɛno nti na wɔn kɔ akɔyɛ no, ɛno nso ɛnyɛ nokorɛ. Ɛna ɛberɛ bi maame bɛtena television so ka kyerɛ yɛn sɛ adeɛ baako paa nti a ɛsɛ sɛ yɛsesa ne sɛ saa data no a yɛ capture no, foreign company ɛna data no ne keys nyinaa kuta no. Ɛno nti no Yɛyɛ independent country, ɛnsɛ sɛ yɛkɔkɔ de yɛ data ɛkɔhyɛ obi nsa. Ɛno nti no, ɛno nti na ɔresesa. Ɛma yɛn nso yɛba bɛkaa sɛ, deɛ nti a yɛayɛ no saa ne sɛ, gyidie a political parties no wɔ ɛma yɛn ho ɛwɔ fam. Ɛna gyidie a political parties no so wɔ ɛma Electoral Commission, ɛno nso wɔ fam. Ɛno nti sɛ yɛn nyinaa yɛ adeɛ na sɛ saa stakeholders yi nyinaa no, baako biara ni hɔ a ɔno nko ara bɛtumi akɔbɔ awura data no mu asesa biribi biara, ɛno ma yɛ ahotɔsoɔ ɛma obiara nya gyidie wɔ ayi no mu. Nti sɛ key no ɛwɔ foreign company no hɔ na sɛ yɛn nyinaa ɛsɛ sɛ yɛhyia yɛ biribi ansa ne ama no instruction ama no asesa biribi a, ɛno ma yɛ ahotɔsoɔ more than sɛ key no bɛkɔ ɛɛ ɛɛ nipa baako hɔ a mímí mi fie a menim deɛ Electoral Commission foɔ ɛyɛ no wɔ data no mu. Yɛba bɛka ho asɛm a, maame no so dabi, gye sɛ yɛde ma ɛyi ɛɛ ɛɛ local company. Bisa no sɛ nipa nan a wa shortlist wɔn a wɔn yɛ procurement ayi mu baako no, emu deɛ wɔhe na ɛyɛ local company? A yɛde key ne bɛma wɔn no. A wɔn na ɛbɛyɛ saa system yi, ɔsɛ Israeli company no nyɛ. Bisa wɔn sɛ nipa four companies a ɛbɛdi seesi a no, France deɛ wɔ mu, wei China deɛ wɔ mu, wei deɛ wɔ mu, wei deɛ wɔ mu, emu deɛ ɔhe na ɛyɛ Ghana company? Ɛno nso yɛ foreign companies. Ɛnan ne nyinaa. Ɛne nyinaa. ST something something STL ne nyinaa yɛ foreign companies. Oh, I see. Nti sɛ wode bɛdaadaa Ghanafoɔ sɛ wopɛ sɛ Ghanafoɔ no ayɛ, ɛno nti na wosesa deɛ a, na wosesa from one foreign company to another foreign company a, na deɛ na ehia sɛ wokɔ sɛ saa sika no so, ɛno nso nyɛ ne kwan so. Ɛna seesie ano deɛ ama emu ayɛ hu koraa, wɔbɛtumi akɔ akɔfa open access adeɛ sɛ foreign company koraa na ɛyɛ a obiara bɛtumi abɔ awura mu, nti yɛmfa ma Electoral Commission. Seesie a me ne wote hɔ yi, wogye di sɛ political parties yi nyinaa wɔ gyidie wɔ Electoral Commission mu as constituted now? Because yɛn yaba tobo tobo, mpakyɛw, mama no nsi, mama no nsi. Ɛyɛ mo dan a mo nyinaa mo nya ne mu gyidie da. Mpakyɛw, mama no nsi. Yɛn nya mu gyidie nti, ɛno nti na ɛsɛ yɛyɛ nhyehyɛ a ɛde ahotɔsoɔ bɛba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛnya gyidie wɔ electoral system no mu. Nti in the past a na yɛn nyinaa yɛn nya mu gyidie nti, ɛna ɛyɛ sɛ ɛte saa deɛ a, momfa adeɛ mma referee foforɔ. Sɛsi a yɛte hɔ, yɛnim ne mu gyidie saa. Ɛna wei so koraa yɛ worse because director a ɔno hwɛ abatoɔ no ankasa so, Dr Bosman no, waba out abɛto n'anum tuo sɛ NDC ɛyɛ political party ɛyɛ threat to the democracy of Ghana. Anso hɔ a n'ano yɛyɛ ɛyi referendum, ɛno nso ɔba bɛ declare ne position ɛwɔ baabi a aban position wɔ. Nti sɛ yɛka sɛ Bosman ɛna wɔn mɛyɛ adeɛ a yɛn nyinaa yɛn nkɔda na yɛmfa biribi bi keys mfa nhyɛ ne nsa, do you think sɛ NDC, woyɛ NDC nea wobɛgyina di so na gyidie na yɛde yɛ abatoɔ? Ɛno nti in this situation koraa, ɛne the type of commissioners a ɛwɔ hɔ seesie ano ɛnɛ koraa na abɛyɛ even more important sɛ yɛmfa saa open access no nyɛ adwuma. Afei so nansan wɔn frɛ wɔn sɛ adeɛ baako nso ne sɛ wɔn kɔ akɔ use telecos no, wɔn infrastructure, ɛno na yɛbɛfa so atransmit election results ne adeade. Na saa meeting no a yɛreyɛ no, na papa bi a yɛfrɛ no Anɔkye a ɔno ɛna hwɛ ɛyi NCA. NCA so, NCA so na ɛyɛ policeman a ɔhwɛ telecos companies yi nyinaa so, ɔmo master no, NCA panin no, ɔno aba abɛtena IPAC meeting mu sɛ ɔrepresente NPP. Na waba abɛtena IPAC mu a ɔrepresente NPP no a, wo na ɔyɛ NCA a telecos no hyɛ wase na wopɛ sɛ yɛto aba a, yɛnkɔfa telecos foɔ no network mfa transmit results no adan dɛn na sɛn na ɔsi dwene yɛn ho fa? Eti ɛno nso yɛ problem. Wɔn hwɛ sɛ ɔno amma koraa, ɛna ɔmo yi rep foforɔ a, ɛyɛ dɛ nea sɛ ɔwɔ NCA hɔ, ɛna ɛyɛ dɛ ya ne party. Sɛ no deɛ, ɛɛ dɛnta adaworoma ɛna yɛ wabɛpa ne ho ntoma sɛ ɔte hɔ na yɛ nim a, adeɛ kye, adeɛ san na nsuo tɔ ɛna yɛn hu a, adeɛ kye na fam afa yɛn hu. Nti Nyankopɔn na asum n'ati kɔ ama wabɛtena hɔ aka sɛ Ɔno NCA panin a ɔno hwɛ telecos no so no, wɔn de system bi bɛba ama yɛakɔ use telecos no, na ɔno gyina mu ma NPP. Nti ɛnonom nyinaa yɛ serious challenges. Ɛna seesie ano Electoral Commission koraa choose nipa a wɔn pɛ sɛ wɔn de ade no ma no even before going to procurement. Adeɛ bɛn? Register no ho adwuma? Mfidie no a yɛkɔ akɔtɔ no. Ɛfiri sɛ wɔn yɛ procurement process ɛma companies nan ɛbɛ bideeɛ. Yɛbue ano a, in a transparent process no, yɛbue ano a ne yɛate technical evaluation committee. Na saa technical evaluation committee no, yɛakɔ akɔhwɛ obiara proposals a wɔde aba ne yɛayɛ ho evaluation ne yɛaka sɛ wei ɛna ɛwini, wei tɔ so mmienu, wei tɔ so mmiɛnsa, wei tɔ so nan. Saa technical evaluation committee, wɔn advertise saa adeɛ wei wieɛ no, in fact, wohu advert no koraa wɔ graphic mu a, wohu bɛdwiri wo. Adeɛ a ɛkɔ hundreds of millions of Ghana cedis procurement no, baabi a mehu ho advert ɛkɔ, ɛte sɛ wei a, ɛte sɛ baabi sei ketekete sei about this whole country election mu deɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn de sie Ghanafoɔ. Ɛna ɛno firi hɔ akyi no, yɛabue tenders no ama technical evaluation committee akɔ evaluate, ɛde mu ayɛ aba sɛ nipa A ɛna ɔda top. Electoral Commission sɛ mempene, mepɛ sɛ C ɛna ɔbɛda top, nti mo nsa nkɔyɛ adwuma no biem. Wei nyinaa akɔ so wɔ hɔ? Akɔ so wɔ hɔ, parliament. Nti parliament committee no a wɔn ne Electoral Commission yɛ adwuma, wɔn san kɔ tena ase ɛsɛn kyɛngyi kyɛngyi nneɛma ma nipa a Electoral Commission foɔ si wɔn pɛ no, ɔno abɛda top siesie a yɛde adwuma no kɔma no. Ɛno nti biribi wɔ mu. Ɛno nso firi hɔ a, wɔn nso bɛka sɛ register no ɛyɛ bloated, edin bi wɔ mu a ɛnsɛ sɛ edin ɛsaa din no ba mu. Ɛna ɛka sɛ o, si yɛka sɛ register. Wɔn ka bloated na wɔn ka sɛ ayɛ overstretched. Oh, because sɛ yɛbisa no, overstretch no ɛni election dictionary biara mu. Jean Mensa nko atiri mu na overstretch no, because biribi biara ni election mu a yɛfrɛ no overstretch register. Either a register is credible or not credible. Nti ne overstretch, yɛbisa no a, ɔntumi nkyerɛ mu. Deɛ ne deputy baako abɛkyerɛ mu ni sɛ ɛyɛ bloated, sɛ din bi wɔ mu a ɛkyerɛ sɛ, nti wɔn borɔfo mu no, overstretch no, yɛbɛfa no sɛ ɛno ne bloated a wɔn ka ho asɛm no, because biribi ani hɔ a ɛkyerɛ sɛ overstretch. Nti bloated sɛ din bi wɔ mu a ɛnsɛ sɛ ɛba mu. Ɛna sɛ o, ɛno deɛ ɛnyɛ haw, because obiara ne wiase a obetumi acompile human data bi in real time a edin bi saa nkɔba mu. Anammɔn a ɛsɛ wotu ne sɛ saa din hunu no wɔ mu a, kwan bɛn na wobɛfa so a ɛnkɔ sɛ dwumadi a wopɛ sɛ wode saa register no ɛkɔkɔdi? In the past, na nka yɛnni biometric no, yɛtwerɛ din no a, da biara nipa wu. Yɛne wo te ha a yɛstart program bɛsi nnɛ, bɛyɛ sɛ nipa bɛyɛ 100 koraa wɔ Ghana ha yɛwu. Nti sɛ wɔn din wɔ register bi mu a, ɛwɔ mu, biribiara ni hɔ a wobɛtumi ayɛ afiri mu, gye sɛ bere so sɛ yɛkɔ exhibit register no na nkɔnya aba sɛ wobɛtumi akɔ yɛame ayi afiri mu. Nti no register biara ni hɔ a the names of dead people ntumi mma mu. Ɛno nti na yɛayɛ nhyehyɛ ato hɔ sɛ afe biara awufoɔ din ba mu, afe biara awufoɔ din ba mu. Ɛna wokɔ exhibit sɛ yɛmɛyi awufoɔ din mfiri mu a, obi a ne maame awu sɛ ɔnkɔhwehwɛ burial certificate na ɔmfa nkɔ polling station nkɔtwa din mu ne a ɛho Ghanafoɔ mpɛ wuo ho adwumayɔ. Ɛno nti yɛ a nipa bebree ntaa nkɔ. Nti yɛtena hɔ hwɛ a, na ɛkɔduru bɛyɛ sɛ mfeɛ 10, yɛtumi bu nkonta ho sɛ sɛdeɛ nipa wu a ɛwɔ Ghana ha yi, mfeɛ 10 nie deɛ, ɛkyɛ sɛ accumulated names yɛwɔ mu no abɛyɛ significant, ɛdɔɔso. Nti yɛnto register no nto ngu ne yɛntwerɛ foforɔ. Deɛ nti a ne yɛto register no to gu ne sɛ saa term na biometric no nka ho no, sɛ din bi wɔ mu na obi bɛtumi abɛyi so ato aba. wɔ aberɛ a ɛnyɛ ɔno a, ɛtumi affecte abatoɔ no results. Ɛno nti na yɛto aba wie a Kumasi, ebi tumi frɛ radio so ka sɛ mekɔtoo 20 times, mekɔtoo 15 times, mekɔtoo sei ne sei ne sei no. Because na biribi biara nni hɔ a wobɛtumi de akyɛke. Nti sɛ ɔtumi kɔ party bi stronghold na edin a awufoɔ edin a ɛwɔ mu yɛkɔfa nipa foforɔ ba sɛ wei ni yɛfrɛ no ɛɛ ɛɛ ɛde sɛ Kwasi Mensah bi a yɛasensɛn n'ani ase yɛsɛ yɛfrɛ no Kwasi Mensah. Wobisa sɛ Kwasi Mensah bɛn na yɛasensɛn n'ani ase a yɛsɛ yɛde no too ne fie wura na yɛama no ato. Ɛno nti no, saa nneɛma no nti no, ɛna ɛyɛ a yɛse sɛ din hunu no dɔɔso wɔ mu deɛ a, ɛyɛ dangerous to our election nti yɛnto ngu ne yɛnkɔtwerɛ foforɔ. Until 2012, ɛna ɛyɛ sɛ nimdeɛ foforɔ aba a yɛbɛtumi de atwerɛ register no a sɛ din hunu biara wɔ mu koraa a obiara ntumi mfa nto aba. Ɛno na ɛma yɛsɛe sika ɛkɔyɛɛ biometric yi. Nti biometric a aba yi deɛ, sɛ wowɔ faawu na wode wo nsa kɔtim na ayi so a, ɛnverify. Ɛno nti saa deɛ no, nti saa deɛ no, ama sɛ din hunu wɔ register mu as at now koraa no a, ɛnfect the credibility of the register, ɛna ɛnfect the credibility of the outcomes because yɛ declare election results a, yɛ declare number of people present and voting. Nti wo percentage a wobɛnya no yɛ based on number of people present and voting. Nti sɛ obi din wɔ mu na obi ntumi nfa ne thumbprint nkɔ nkɔto a, ɛwɔ mu a, ɛno nyɛ the reason ti a ɛsɛ woto register ɛto gu because woto gu na wotwerɛ foforɔ nnɛ a wobɛwie na din saa din no bi wɔ mu. Nti ade nti na ɛsɛ wokɔ sɛ sɛ. Numuso na memusa asɛm. Ɛfiri 2012 a ɛbɛduru 2020, it's been 8 years. Yɛde ato 2012, yɛde ato 2016, ɛna yɛ nti yɛde ato mprenu. Wonyi ni sɛ mfie 8 no, ɛberɛ aba mu kakra sɛ yɛpɛ sɛ sɛdeɛ woka nka kane no koraa mfie 10 mfie 10 nti na mfie 8 deɛ yɛabɛn mfie 10 no ho ane sa a afei so koraa no ɛwɔ sɛ yɛyɛ census. Yɛyɛ 2010, yɛnya nyɛ biem, ɛwɔ sɛ yɛyɛ census. Nti wo factor saa nneɛma yi nyinaa in a, EC wafom sɛ ɔbɛka sɛ oh ne yiyɛ mu nti. Sɛ wokora wo sɛ EC for argument no. Because ɛwɔ kwan bɛn so? Because sɛ afei yɛbɛyɛ census, eti sɛ yɛayɛ census no so koraa awie ɛna yɛaka sɛ yɛanya new data about the population, nti based upon that no ɛsɛ sɛ yɛhwɛ register foforɔ koraa sɛ kɛn no da ne kwan mu. Nti yɛbɛyɛ census, yɛnya nyɛ census no so ahu, yɛnya nyɛ census no ɛna sɛ yɛnkɔtwerɛ register. Nti yɛtwerɛ wie ne yɛyɛ census no na data efiri mu ba no ɛne register no nyɛ compatible ana ɔyɛ dɛn? Nti deɛ bɛn na ɛha wɔn sɛ wɔn ntwɛn na afi wei yɛnyɛ census no nwie ne yɛntwerɛ register no asia? Ɛno nti no, ɛno no yɛde ato mprenu ɛne sɛ biometric yɛde akɔ mprenu na first time 2012, it came with its own challenges, wobɛkae, ɛna 2016 nso baeɛ. Nti sɛ yɛn improve no a na sɛ si o sisi a no bere a yɛkɔtɔ afidie no ɛne bɛpem saa bere mfie 8, ebi a technology no so da bi a ɛsesa nneɛma kɔ n'anim, nti yɛn kɔ ne yɛn nsa nkɔpɛ latest. O boa mi paa o. O de ma mi mu a latest technologies na aba no na yɛn fa update na ɛdeɛn na esi wɔn nom kwan. Wonim sɛ 2012 challenge ɛbaeɛ, challenge, major challenge ɛbaeɛ no sɛ na nipa nim mfidie no a yɛde aba no, yɛnim ho adwumayɔ, afei ne yɛsua. Ɛno nti ɛma abatoɔ no a yɛkɔɔ mu no, ɛno ne yɛ more than one year atire ne nkurɔfoɔ no nyinaa gu hɔ. Ɛno koraa no wɔn mu anhu ho adwumayɔ, nti ɛma abatoɔ no a yɛkɔɔ mu no, ɛno nti na saa challenge bi baeɛ a, challenge a ɛbaeɛ a ɛkɔyɛɛ sɛ abatoɔ no yɛsan de tu hyɛ ɛyɛ second day no. Because mfidie no a yɛde ɛyɛ verification no na battery wɔ mu. Battery no, wɔn a manufacture yɛ no, wɔn hwɛ wɔn climate so na manufacture yɛ, nti yɛtumi ka sɛ battery no bɛdi 4 hours anaa 5 hours ansa na wasesa. Wode duru sirem na Vrongo hɔ baabi a temperature yɛ yie a, ɛnuru 3 hours na battery afɔlo, ɛkyɛ sɛ asɛm aba. Ɛno nti adopting to saa new technology no koraa no ɛma yɛ challenge in 2012 no. Nti 2016 wei ne yɛ perfect yɛ a saa challenges no nyinaa bi ama wo sɛ afei yɛnkɔto ngu. Na yɛnkɔfa foforɔ a yɛnnim ho biribi biara. A wɔn upgrade no because. Yɛ upgrade biribiara. Deɛ wɔn ka sɛ yɛ upgrade no, sɛ madi kan aka ho asɛm sɛ, deɛ wɔn ka ne sɛ yɛnkɔfa facial recognition. Ɛna mese facial recognition no ɛnyɛ upgrading of ɛyi thumbprint, because thumbprint no yɛ better quality than facial recognition no. Nti upgrading no deɛ, yɛyi ɛno afiri hɔ. It's not a better technology. Ɛno nti no. And you think EC ni nim saa adeɛ wei? They know, they know, they themselves know. Ɛno nti no, ɛna obi bisa sɛ adi nti na wɔn yɛ saa. Akyire yɛbɛba ɛno so. Ɛno nti no, sɛ yɛ introduce ade no first year ama yɛn ho akyerɛ yɛn, ɛno koraa yɛnya abrɛ bɛyɛ one year, 2 years, ɛyɛ ɛyɛ practice, yɛ training ho nipa nyinaa no, ɛno koraa that election yɛn ho kyerɛ yɛn. Na wei a yɛsi afe no mu awie a, afei na akɔtɔ mfidie no ansa na waba abɛkyerɛkyerɛ nipa no akyerɛ EC foɔ, ansa na EC foɔ abɛkyerɛ party foɔ, ansa na party foɔ so akɔkyerɛ nipa bɛyɛ sɛ party bi abɛkyerɛ nipa bɛyɛ sɛ 60,000 on the ground ansa na abato aduru so. Nti ɛyɛ big issue. O ti ase? Nti asɛm a wɔka no, asɛm a wɔka no koraa boa sɛ 2012 yɛde ato aba, 2016 yɛde ato aba. Biometric no, biribiara ni mu a ɛkyerɛ sɛ wode to aba 100 times a ɛyɛ fake. Me tama megye me first visa kɔɔ America yɛ 1994. Sɛ mekɔ kɔka kyerɛ, mekɔ American Embassy nnɛ na yɛbisa me sɛ wakɔ America 1994 na meka sɛ dabi, ne ɛsi fa nsa tim ha, wode nsa tim ha, ɛbɛyi akyerɛ wo, because data no ana wɔn use. Nti biometric data no, ɛnyɛ adeɛ a the quality ɛyɛ completely different from baako no a yɛtwerɛ no. Nti baako no a yɛka sɛ overstretch ne nneɛma nneɛma, ɛnyɛ no ne biometric no. Ɛna before a yɛkɔ use, before a yɛkɔ use ɛne coat na ɔmo use. Manusi ɛne ɛno nso ho. Before a yɛkɔ use saa biometric no, yɛn nyinaa gye tuu mu. Yɛ report a yɛde accept sɛ yɛkɔ yɛ biometric no nyinaa no, parties ne Electoral Commission nyinaa gye tuu mu sɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ permanent register ne yɛyɛ continuous registration, because na Supreme Court arule ama yɛn. Ɛno nti ne yɛkɔ sɛ sika yɛ biometric no, which can be a permanent the basis of a permanent register. Nti biometric no, wodin kɔ mu once a, asa, wontumi nyɛ ho hwee bio, wontumi register twice. Ɛno nti na from 2012 to date, obiara ntumi improve sɛ nipa baako koraa to aba two da. First no nka those accusations no, but from 2012 bɛsi no, obiara nte bia, because wontumi nyusu obiara din. Nti Supreme Court rule sɛ seasonal opening of register, sɛ this is the period monkɔtwerɛ mu din, monkɔtwerɛ mu din no, ɛyɛ unconstitutional. Ɛno nti obi a wadi 18 years bi ada a wobɛdi 18 years no, ɔkɔ Electoral Commission sɛ ɔnya kwan twerɛ ne din. Nti yɛtɔ mfidie baa sɛ ɛno nso yɛmfa nyɛ continuous registration, na kyerɛ sɛ cumulative, yɛ cumulate ato base no a ɛyɛ biometric register no so. Ɛno nti na yɛde kɔyɛ biometric register no. So the intention ne sɛ biometric no ɛba abɛcure periodic throwing away of the register no. So nti this is a permanent base a yɛ build upon it. Nti so obi ba. Nti yɛntumi nsesa register ne da? Saa na that was the intention. Yɛbɛtumi asesa, but the intention is sɛ yɛnsesa, because tio Ghana Card ne yɛyɛ yi o, we are beginning this year. Ɛno biometric ayi a wɔn use no koraa no, Electoral Commission sɛ Ghana Card no biometric no koraa yɛ inferior to deɛ wɔn no kɔ akɔfa aba yi o. Nti sɛ woyɛ Ghana Card yi wie na next year aban foforɔ ba na ɔsɛ wɔatwa Ghana Card no nyinaa mu, ɔsan yɛ Ghana Card foforɔ a, na biometric a technology a yɛsɛn ho sika kɔkɔ yɛ de nti ne yɛyɛ. Ɛnde aban foforɔ bɛyɛ de abɛka saa abɛhyɛ ɔman yi sika? Because the same data na Electoral Commission akɔ agyegye sɛ ɛyɛ ɛyi ɛde sɛ biometric, ɔsɛ ɔmpɛ, ɔkɔto agu, new system aba. Amanfoɔ so a ɛyɛ computers ne saa IT yɛnwie, yɛgu so a yɛyi so bi improve one aba. Ɛno nti sɛ next year obi ba na ɔsɛ improve biribi bi aba, nti Ghana Card no nyinaa yɛtwam, yɛn nsa nkɔyɛ foforɔ ne yɛn dɛn. Nti no ɛsɛ sɛ wonya biribi gyina so sɛ this is wrong anaa improvement a aba ɛwɔ technology mu no ɛbɛ dealing with shortcoming bi a. Na wonni means of dealing with it. Nti new system yi aba, yɛde bɛ dealing with it. Nti sɛ mode system bi aba a ɛdetermine age a, ɛno wobɛtumi aka sɛ ɛnɛ yi yɛyi so, ɛno deɛ a wotim so na wonni 18 years, yɛbɛpam wo. We haven't gotten there, nti why are you changing a better system for an inferior system? Regional new regions. Ɛna new regions a yɛka me nuaba, ɛno ɛnti na meka sɛ wɔn nam yɛatɔ solution no na yɛpɛ problem de ahyɛ no. New regions yi ɛn affect biribi biara koraa, because abatoɔ nhyehyɛ mu no, a region is not of a consequence in yɛ elections management mu. Yɛwɔ electoral district no, yɛwɔ polling station. Wofiri polling station a, na waba electoral area, electoral area na waba constituency. Nti yɛ compile yɛ results a, these are the things that Electoral Commission wei na yɛ basis Electoral Commission de compile results. Na yɛayɛ register no awie koraa no, yɛ create more constituencies a ɛno koraa yɛ relevant to elections no. Yɛ create more constituencies a yɛanto register nto agu ade. Nti na yɛ create region a ɛno tumi to register to gu. Nti sɛ ɛna region no nso no, sɛ region no nyinaa ɛne saa newspaper yi a, na sɛ nnɛ yɛsi yɛakyɛ mmienu a, register no ɛfa ha yɛ Oti, ɛfa ha yɛ Volta Region, wo problem ne sɛn? Nti ɛno no, creation of region timi nsɛn because easy determinable sɛ no ansɛ yɛbɛhu sɛ o register no ɛfa ha yɛ Oti, fa ha nfa nto ho, ɛha yɛ Ahafo, aha yɛ Bono. Electoral areas no, electoral sɛ political parties yi, wɔn mo create new regions, yakɔ akɔto election atwi so, Bono chairman foɔ ne Ahafo chairman foɔ ne Bono East chairman foɔ, o ti sɛ ntɔkwa bi ba mu, because ɛyɛ about a number of electoral areas ɛna constitute I mean, number of polling stations ɛna constitute constituency. Nti sɛ constituency no wɔ hɔ na yɛakyɛ mu mmienu a, sɛ yɛ 100 polling stations a, number 1 to 50 ɛnɛ ɛwɔ new constituency, 51 to 100 ɛwɔ another constituency a, how does it change? It doesn't affect anything. Ɛnyɛ ade afei na wokɔ akɔhwɛ sɛ nipa no wobɛtwa nipadua no mmienu, because records no ɛwɔ hɔ no, sɛ ɛha Nsɔkɔ sɛ ɛkɔ a ɛne Namasa ɛwɔ one, yɛka sɛ ɛno yɛ one constituency sɛsi ɛyi a, wokɔ a wonim Nsɔkɔ, Namasa ne ɛyi wɔn mo ɛɛ ɛɛ polling stations. Nti creation of a region no nfɛte hwee. Nti wo coding system sɛ wɔn mo create regions yi wie yɛ ansa na yɛyɛ limited registration no. Sɛ limited registration no, wɔn de new system in na register, so what is the problem? Sɛ wɔn atumi amanage limited registration a, then na kyerɛ sɛ voters register no yɛntumi nfa. Ebi ɔmo kɔ yɛ no, then ɔmo identify biribi a ɔmo hu ni sɛ o okay. Biribi a ɛɛ obiara card, yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no alphanumeric number, ɛno na ɛyɛ voter ID no number. Nti deɛ di alphabet di kan na numbers didi so. Nti no A ɛyɛ Western Region, B ɛyɛ ɛde sɛ Central Region, C Greater Accra nom ne nneɛma nneɛma. Nti sɛ nɛ Western Region yɛakyɛ mu mmienu a, na even you want to identify Western foɔ koraa no, Western North ne Western ɛɛ ɛde sɛ ɛne Sɛhwi area, Western North ne proper Western no a, nti wontumi nka sɛ wei yɛ A1, wei yɛ A2. It doesn't change anything. Nkyɛngyi data no, because data no deɛ, wokyɛ mu a, wohu sɛ weinom a wɔwɔ polling stations yi nyinaa, yɛde akɔ ha, yɛ this region. Wɔn a ɛwɔ this polling stations nyinaa, yɛde akɔ ha, yɛ this region. It doesn't change. Sɛ if ɛyɛ that easy a, adɛn nti na parties no mu akyɛ na mo nte aseɛ sɛ osei na ɛteɛ? Yɛwɔ obiara ne ne motivation a ɔde kasa. Yɛyɛ motivation yɛ pursuit of truth ɛne what is good for the nation. Ɛno nti na wofrɛ yɛ a, yɛtumi kyerɛkyerɛ mu sɛ adeɛ no wɔ hɔ a ɛnsɛ yɛ a yɛnsesa no, na wei ne wei ne wei na nipa no se ɛyɛ sintɔ wɔ ho. Na yɛn nso yɛ yɛ mu a yɛnie sɛ adeɛ wei a ɔreka yi ɛnyɛ nokorɛ, wei nyɛ nokorɛ, wei nyɛ nokorɛ. Frɛ wɔn a aka no na wɔn ntena ase na bisa wɔn sɛ deɛ bɛn nti na wɔn susu sɛ ɛsɛ sɛ yɛsesa mu. Na wobisa wɔn mu biara deɛ wɔn ka ne sɛ Electoral Commission wɔ tumi sɛ yɛyɛ. Ɛna electoral onim deɛ ɔyɛ ma yɛn, Electoral Commission anim deɛ ɛyɛ ma yɛn wɔ election mu nti no wɔn nya ka sɛ deɛ a ɛsɛ sɛ yɛkɔdi akyire, and that is a faulty argument. Apart from that no, wɔn nya asɛm foforɔ bi anka. Nti no sɛ wɔrefa adwene a, tie asɛm a nipa no ka no o. Sɛ motivation foforɔ motivation foforɔ ɛwɔ akyire a but hina ɛna wohwɛ nso sɛ EC no, ɔno wɔnto aba no bi, ɔyɛ referee a wɔgyina mfimfini, ɔnyɛ amanyɔkuo. Nti ɛdeɛn na ɛbɛyɛ ne interest sɛ mekɔ akɔyɛ adeɛ a ɛnkɔboa ma abatoɔ no ɛnkɔ so? Yɛsɛ pasopaso pa nwoma so. Sɛ waka nsɛm bebree, EC ɔnto aba no bi, ɔnni obi afa, ɔnyɛ amanyɔkuo, nsɛm no nyinaa nyɛ nokorɛ. Yɛn yɛkyerɛ wo sɛ EC ne yɛn no kyerɛ sɛ ɔwɔ obi afa deɛ di kan. Ɛno nti no, wo ne devil ɛredidi a, ma watere no nyɛ tenten. Yɛyɛ ntumi nyi EC no mfiri hɔ. Ɛsɛ sɛ yɛne no didi by all means, but precautions a ɛsɛ yɛ take na sɛ ne feeling koraa kyerɛ sɛ ɔwɔ obi afa a, ɛntumi mmɛsɛe abatoɔ no, ɛno ne yɛ take. Ɛno nti sɛ ɔtu anammɔn bi a yɛnim sɛ saa anammɔn no ɛbɛtumi ama wakɔdi aboa ɛfa bi a, ɛsɛ sɛ yɛne no ka saa anammɔn no ho asɛm. Ɛno nti ne yɛka. Wɔn sɛ matwe akɔ akyire kakra, Ghana ni bi te baabi a ɔbɛka yɛagya na political parties ne deɛ saa ɛfiri Dr. Afari-Gyan aberɛ so, sɛ ɔmo wɔ position biara, EC wɔ obi afa, ɔmo wɔ position biara, EC wɔ obi afa. Nti it's just a case of opposition foɔ no efili sɛ ee ɔmo EC, nti EC no koraa ɛnyɛ ne nwanwa ɔbɛyɛ sɛ o yate aberɛ da bi a yɛdeɛ mo bɔ yɛ so boɔ saa. Nipa binom wɔ hɔ a wɔn engage in biribi bi a psychologist foɔ frɛ no mental economy. Ɔmpɛ sɛ ɔno abɛdwene, ɔpɛ sɛ nipa bi dwene ma no. Ɛno nti deɛ ɔpɛ atia no sɛ o yɛdeɛ yɛate sɛ da biara sei na wei nom ka. Nti asɛm no a yɛka no, ɔnyɛ prepare sɛ ɔbɛcrack ne brain sɛ atie, analyse. Nti wei wɔ ha a ɔka tia wei, wei wɔ ha a ɔka tia wei. That is not proper way of But is thinking. Is that not Proper so? way of thinking ne sɛ tie asɛm a nipa no ka, tie asɛm a nipa no ka na bisa no sɛ asɛm wei ɛwɔ nyinasoɔ anaa ɛni nyinasoɔ. In the past, yɛ history in this country ne sɛ political party biara raise issue, whether sɛ ɔwɔ aban mu anaa ɔnni aban mu, raise issue a, Electoral Commission doesn't brush it away saying sɛ wɔn wɔ constitutional powers. They listen and go take an extra step to prove to the people and the other stakeholders sɛ nipa n'asɛm no a ɔreka no, ɛyɛ tan bi na ɔtan yɛn na ɛni nyinasoɔ anaasɛ ɛwɔ nyinasoɔ. But me nyi Wobɛkae sɛ, wobɛkae ɛnyɛ sɛ deɛ na in the past na ɛnyɛ Mpakyɛw. deɛ IPAC fo ana political parties ka yɛ nyinaa na EC so But ɔbɔ anammɔn daa ɛna ne ti mekyɛ sɛ ɛwɔ ho. Anammɔn bi tu yɛ ma amanfoɔ hu sɛ All wei the deɛ time wei there deɛ were instances a wɔntu anammɔn, wɔfa ne sɛ o it's one of those Emu things. Deɛ wɔ he? Emu deɛ wɔ he na wɔntu anammɔn? Biribi bi a wobɛrezi biara, sɛ ɛyɛ Afari-Gyan tam anaa Charlotte Osei tam, sɛ ɔno gye di sɛ ne gyina esie nie koraa no a, ɔtake steps bi ma amanfoɔ ɛbɛ accept sɛ gyinaeɛ a Electoral Commission asie no, ɛnyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔsisi party bi, na mmom deɛ ɔsusu sɛ ɔyɛ a ɛbɛboa ɔman no nie. There was Saa a time gyina wei wobusa sɛ ama asɛm na mempɛ sɛ mekasa, but there was a time na ɔmo sesa ɔmo logo no akɔfa new IT company di a yi ɔmo data nsɛm yi ama no yi. Ɛno opposition foɔ ne Ghana foɔ ne bi akuakua ne bi, "No, you don't need to change the logo." Ɛnsɛ sɛ ɔmo si, "No, we need to change the logo." Ɛno nso ɛbɛyɛ argument kɛseɛ, but EC no ɛka n'asɛm ɛkyerɛ sɛ waka sɛ ɔbɛsesa no, ɔbɛsesa. Meda ase. Ɔhu sɛ nipa yɛ hwene yɛ baako nso ɛyi ɛhyia dam sɛ Electoral Commission ɛyɛ ataade a wɔn bɛhyɛ affect the quality of elections. Nti sɛ wɔn take decision about wɔn organization no, wɔn identity ne wɔn nneɛma a Yɛn saa asɛm no yɛnka bi koraa, yɛsɛ ɛyɛ useless argument a yɛyɛ mfa yɛn ano ntom, because we don't see how sɛ a new logo or an old logo will influence elections. Ɛno yɛ different, but issue a yɛ raise about the quality of election a ɛno nti na yɛahyehyɛ Electoral Commission na ato hɔ no, emu biara party a ɔto aba no bi ebe raise sɛ saa deɛ wei mi wɔ concern wɔ ho no, Electoral Commission take steps to address it. Deɛ di kan yɛ the existing register. Wonim deɛ nti a yɛsesa kɔyɛ biometric? Nana Akufo-Addo ne NPP wɔn na raise sɛ wɔn mpene so ma yɛn use manual register no biem na wɔn wɔ opposition, nti yɛn kɔfa biometric register. Sɛ nka Afari-Gyan bɛtumi aka sɛ me na meyɛ me registration, ma register, mɛ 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 use me ayi, me me tie obi asɛm. Afari-Gyan didn't throw it away. Beginning na Afari-Gyan sɛ ɔnte aseɛ, ɛna yɛn nso yɛsɛ yɛn koraa no, baabi adeɛ firi bɛyi, yɛn te aseɛ. Ɛno nti saa Jean Mensa na ɔwɔ IEA, ɔfrɛ meeting ma yɛ tena ase dwendwen ho, ɛmi ɛde ɛnhyɛ ɛyi ɛyɛ suggestion kɔma Electoral Commission sɛ saa biometric register no ɛyɛ worth pursuing, nti yɛn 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 ni akyire ɛna ɛnenam so a afe bɛn nipa na ɔpropose yɛ no? 2011, 2011. Ɛno nti ɛna ɛyɛ saa na ɔno hyɛ aseɛ gye mɛns ayɛ records ɛwɔ hɔ, meeting a yɛayɛ, the possibility sɛ yɛbɛ move akɔ ɛyi biometric, biometric ne asan ayɛ electronic voting. Nti yɛbɔbɔ ho no ara na yɛka sɛ o, biometric no deɛ, ɛm sɛ ɛtɔ ɛso mu, ɛno nti no yɛnyɛ yɛbɛyɛ no, but electronic voting deɛ ɛbɛha. Ɛna ansa na Electoral Commission foɔ ɛgye atum ɛma yɛne wɔn frɛ yɛn, yɛyi yɛn ho meetings ya, na wɔn ka sɛ adeɛ yi a ɛreba yi, ɛwɔ mu sɛ NPP na ɛde aba deɛ, but yɛpɛ sɛ yɛtu ho anammɔn a yɛpɛ sɛ yɛyɛ adeɛ a yɛn nyinaa bɛgye atum. Ɛno nti no, NPP foɔ, monkɔfa mo IT expert baako mmra, NDC foɔ mfa IT expert baako mmra, all the other minority parties yɛka bɔ mu a, mo nso mo nyi IT experts mmienu ne yɛnte saa kuo no a wɔn nkɔ study saa adeɛ yie na wɔn mfa mu ayɛ mmerɛ yɛn. That was what Afari-Gyan did. Ɛna yɛsan te another one a sɛ yɛsesa mode of registration no a, yɛbɛsesa mmara no a ɛwɔ ho. Ɛno nti legal team nso ntena ase na wɔn assess laws ɛwɔ hɔ ne changes a yɛbɛyɛ a yɛbɛtumi. So NPP na ɛkɔfa biometric, but this was the reception a ɛnya from Afari-Gyan, and then we went along waa kòsi sɛ yɛn nyinaa gye tuu mu sɛ yɛbɛyɛ biometric no na ɛho features a yɛpɛ sɛ yɛde bɛba a yɛbɛnya ahotɔsoɔ sɛ safeguards wɔ ho ne adeade no ɛne ɛnie. Ɛno nti ɛmfa nkɔyɛ adwuma, ɛna yɛde kɔkɔ yɛ adwuma. Ɛno nti CI a ɛkɔɔ parliament ma wɔn gyina so ɛyɛ new ɛyi nyinaa no, ɛyɛ political parties no wɔ Electoral Commission na trans drafting ne nyinaa ɛna yɛde kɔɔyɛ. Ɛho asɛm bi ama ɛno firi hɔ wieɛ no, wokae sɛ yɛtwerɛ register no wieɛ, NPP foɔ kuro yi a ɛkɔ kɔyɛ ɛyi sɛ wɔn nte aseɛ na wɔn suspect sɛ register no edin bi wɔ mu a wɔn yɛ foreigners a Dr Bawumia bɛyɛ ɛyi ne television nyankomade ɛde kyerɛkyerɛ Ghanafoɔ wɔn ho face wei, facial recognition. Ɔde facial recognition a ɔsi ebi ne register mu no, ɔsi saa abirɛ no ɔde saa facial recognition no a ɛna ɔde akyɛke Ghana register ne Togolese register ne nneɛma nneɛma. Ɛno nso ɛbaeɛ no sɛ nka Electoral Commission foɔ bɛtumi aka sɛ o gala wei yɛn ne ɛwɔ yɛ tumi yɛbɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ. Wɔn nso ante ana deɛ wɔn yɛɛ ne sɛ wɔn kɔ kɔtee ekuo of experts headed by VCRAC Crab a no ayɛ electoral commissioner wɔ ɔman mu da, ɛna ɔpaw another eminent persons ka ho, ɛna wɔn nso yɛɛ sɛ yɛbɛhwehwɛ mu di mu a yɛaba technically no ɛnyɛ sufficient, nti yɛnyɛ forum na Ghanafoɔ nyinaa wɔn wɔ issue no wɔn mmɛ address na mediafoɔ nyinaa nkari na wiase nyinaa yɛnhu sɛ these are the issues, ɛna wɔn nso responses nie na wɔn mfa mu ayɛ mmra. Yɛkɔyɛ saa de no wɔ Alisa Hotel. Ɛna ɛyɛɛ saa ade no maa Ghanafoɔ nyinaa, wiasefoɔ ɛhwɛ internetfoɔ nyinaa, obiara tie arguments no nyinaa wɔ Electoral Commission watching. Ɛna yɛkɔ conclude yɛ na VCRAC crabfoɔ report wɔn de bɛtoo dwa, ɛna obiara gye too mu. The report is still there. Ɛno nti no, biribi biara obi a ɔyɛ participant in the election arezi a ɛbɔda on election n'ankasa ne credibility no, referee no nte nna. Referee no mmegyina hɔ nka sɛ menam kuta ɛyi nti no sɛ mo pene o, mo mpene o, sei na mɛyɛ no. Those were times a na commission ni biara mmegyina baabi anka sɛ party no baako koraa yɛ a threat to democracy. This is the time a wɔhunu sɛ commission members openly e declare sɛ wɔn mpɛ NDC foɔ na yɛde asɛm aba, yɛntena se nneɛma bɔ ho. Chastising NDC fo nti ɔmpɛ NDC. Ah, na nipa no se NDC yɛ threat to democracy a, deɛ na ɛkyerɛ ɛno nti n'ano n'ano nti n'ano yɛakɔti no out of context. Ɛnyɛ out of context, na efiri ɛno akyi a ɔsan bɛyɛ sɛ yɛnto aba ma yes no nso, ɛno nso na ɔni ha. Nti nipa suban ɛna edi hunu baabi a ne future ɛkɔ. Nti tie, n'ano n'ano adeɛ wɔ se sɛ ɛba sɛ yɛyɛ register foforɔ a, ɛkwan bɛn so ana ɛkwan bi wɔ hɔ sɛ ɛbɛ affect quality of election no ana credibility of election? Sɛ ɛwɔ potential sɛ ebetumi affect the credibility of the elections. Ɛwɔ kwan bɛn so? Because deɛ edi kan, Electoral Commissioner no aka sɛ register ɛwɔ hɔ no yɛ credible. So if there is a credible register and you insist on replacing a credible register, what are you going in for? Ɔka kyerɛ mu wɔ IPAC. Oh, waka no publicly sɛ yɛyɛ ɛdeɛ wakɔ parliament akɔka, wakɔka no IPAC, waka ama Ghanafoɔ nyinaa te. Yɛwie n'ano elections yi sɛ ɔde to dwa. Assembly deɛ. Assembly elections yi, because wotie, obi a ɔmanage elections wɔ ɔman mu biara nim sɛ assembly elections no na ɛyɛ the most difficult elections to manage because of the number of candidates. Ɛyi assembly members a election no generate no ɛkɔ bɛyɛ 7,000, ɛna ɛwɔ unit committee members a election no generate ɛkɔ 33,000. Nti election baako a ɛyɛ generate 40,000, ɛfill 40,000 vacancies, wɔtumi de saa register no ayɛ. Woyɛ wie so, mfidie a wɔka sɛ ɛyɛ obsolete yi, waba abɛka sɛ aperform 99%. EOCO foɔ so, mɛ sɛ EOCO ayifoɔ yi. CODEO. CODEO foɔ so de abɛbɔ so sɛ deɛ ɔka no yɛ nɔkorɛ. Wɔn nso ahunu sɛ mfidie no aperform bɛyɛ 99%. Wɔn kasa. Wɔ CODEO report mu, yes, wɔ yi a n'ano ayi a wɔn nso de abɛ CODEO report so wɔ hɔ. Nti sɛ wo a woyɛ wo election, wosi mfidie no a waa wɔ declare sɛ ɛyɛ obsolete no aperform 99% a eyi a candidate, eyi nipa efill 40,000 vacancies, na the same ayi no within 2 weeks, deɛ bɛn na asesa wɔ mu a ntumi nkɔ select one president and 275 members of parliament? Yɛn ti aseɛ. Okay. Ɛna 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 ɛno firi hɔ no nso no, yɛbisa ɛho sɛ nti yɛdi ɔman yi anim yi, yɛnyɛ responsible sɛ ɔman sika adeɛ a yɛde bɛyɛ no ɛbɛyɛ adeɛ a ɛho bɛba mfaso ama ɔman no? Nti deɛ ɛwɔ yɛ tiri mu ana ɛsɛ yɛyɛ deɛ yɛaka sɛ yɛbɛyɛ no, yɛbɛkɔ akɔyɛ saa sika yi a yɛka ho asɛm deɛ yɛare mfɛnse da hɔ, ɛne deɛ ɔde kɔ akɔka ho a ɛkɔ 800 million, aka kakra bi na aduru 1 billion Ghana cedis. Nti sɛ saa sika yi ɛna ɛno koraa no, Electoral Commission koraa se ɛnso Electoral Commission nsusuo a ɔde kɔɔ parliament sɛ so wanyɛ 2 billion Ghana cedis a ɔntumi nyɛ election wɔ ese so anyɛ 2 billion Ghana cedis. Sɛ ɛnyɛ registration nko. Ɛna meka yi, ɛno nti no ɔde wei no ba abɛka ho. Nti no sɛ wowɔ ɛna parliament so kɔ yi, wɔn anyɛ saa sika no ama no. Nti the other things a yɛde sika bɛyɛ a yɛnyaeɛ no ade, nti na saa sika wei yɛmfa nyɛ saa nneɛma no na election no nkɔ so with this register, because nneɛma a ɔka sɛ obsolete registration equipment ne nneɛma nneɛma nyinaa no, we are yɛwie register no. Aka only bɛyɛ 1 million nipa, 1 million pɛ a yɛbɛ capture aka ho, because cumulatively no yɛayɛ aduru saa di. Nti aka nipa a wɔn aduru wɔn mpanimfeɛ so from n'ano December yi to bɛyɛ sɛ June hɔ. Nti yɛyɛ one last limited registration a, nipa na ɛwɔ mu in less than one year no, wɔn nnuru 1 million ɛna ɛkɔ capture abɛka ho de anyɛ register. Yɛayɛ ready a yɛde kɔ elections. Wosi yɛn nkɔto ɛno ntongu na yɛn nkɔhyɛ aseɛ ɛmɛ register nipa bɛyɛ 17 million ne yɛn nsɛn ho sika. Yɛbisa wɔ a, wosi yɛ register nipa 17 million no nyinaa, ɛbɛyɛ fo akyɛn sɛ aka nipa less than 1 million a yɛ register wɔn aka kwan. Wɔn na ebu saa nkontan no kyerɛ wɔn. Ɛno ti no, ɛno yɛ problem. Yɛte ha yi ya sɛ onim sɛ teacherfoɔ sɛ yɛkɔ strike, akatua yɛnya. Ɛnyɛ teacherfoɔ, yɛ Technical University senior administrator, TUSAC. Ɛwɔ mo kɔ strike. Yɛte ha yi, nansan mete sɛ school feeding foɔ ɛsɛ yɛntua wɔn ka, wɔn gya nnuane noa. Health insurance foɔ, yɛsi yɛ ni sika. Ɔman yi mu baabiara daa ne dan mu a mo show na mehwɛ UTV foɔ mo show, ɛsi wei si no, no road, no vote, no way, no vote, no way, no vote. Ɛdeɛ na yɛde yɛ nyɛ sika yi a. Nti sɛ wote ɔman yi anim na sɛ wokuta sika close to 1 billion na deɛ wobɛyɛ ara ne sɛ twentwene atwan adeɛ a mese mayɛ madwene sɛ mɛyɛ, amanfoɔ sɛ yɛmfa ne kwan so, wo sɛ ɛno ana mɛyɛ, mekɔto saa sika no agu. Nti aseɛ ɛnim ɛna sɛsi a no woka sɛ wokɔtwerɛ new register. Moving forward no, what next? Ɛdɛn na mo bɛyɛ? Tie, nansan mete sɛ wobisa me reasons nti a yɛsusu sɛ ade no ɛntɔ aso mu na wɔn yɛ. Mehu newspaper bi ne atwerɛ yɛayɛ, yɛakɔtwa ɛdan bi photo de aba mu sɛ Jean Mensa Hotel. Ɛno nti Jean Mensa Hotel a wɔresi a ɛɛ ɛɛ ɛde sɛ ɔrepɛ sika akɔtoa so, whether it is true or not true no, ɛno deɛ mentumi nka ho asɛm. But saa sika yi a wɔn atwa yi, emu 28 million yɛ per diems sika a wɔn de kɔ akɔyɛ new register, 28 million Ghana cedis. 444 a woso sɛ yɛ 800. Ɛnam emu 28 million yɛ per diem sika kɛ. Sɛ nyɛ ɔmo pɛɛ bi a, ada nkurɔfoɔ ɔmo de ɔmo bɛyɛ adwuma ne ka ho. Ɛna afei so sole sourcing a wɔn ɛyɛ through the back door ɛkyerɛ wo sɛ wɔn yɛ interested in a particular person bi a. Wɔn because wɔn akɔyɛ proper procedure no ama a generate another name, ɛna wɔn abɛgyina hɔ sɛ daabi, yɛn deɛ yɛsi wei na yɛsɛ opie firi mu ba. Eti mo nsa kɔkɔ bisa parliament ɛyifo a wɔn committee a ɛba wɔn anim no, kobisa wɔn na wɔn nfa wɔn report nkyɛn. Legal and Constitutional Affairs Committee ana? Dominic Ayine ɛda ano no, kɔkɔ fa wɔn records ɛwɔ hɔ. Nti wɔn ayɛ de report baako aba a obi agenerate ade no throw up obi sɛ ɔno na lead. Mo se daabi, yɛpɛ sɛ asumasi na lead, nti wɔn nsan kɔ tena ase ne ɛnyɛ sɛ deɛ ɛbɛyɛ asumasi no bɛ lead. Ɛna wɔn asan akɔ akɔyɛ a latest ɛyi a. Na wɔn nso wɔn yɛ nkwalaa ase, yɛbɛka sɛ mo nsan kɔ tena ase. Sɛ yi si fo abɛ bɛtena wɔn so, wo deɛ wɔn kɔfa saa records no fa bɛ mesi kɔfa saa records no bɛkyerɛ sɛ technical evaluation committee no sɛ wɔn ani kan anyɛ obi amfa na amma ama Electoral Commission ankɔ sɛ wɔmpene, wɔn nsan revise a wɔn gu so a wɔn revise. Ɔkɔɛ sɛ ɔmpene ana ɔkɔɛ sɛ ebi ama ehu? Ɔsi wɔn ti aseɛ, wɔn revise, nti wɔn gu so a ɛ ɛ ya revise a seesi yɛ deɛ Electoral Commission si ɔpɛ no wakɔdi anim. Nti what type of procurement is this? Nti ɛkyerɛ sɛ they have something hidden within the procurement, because you are looking for a particular person. Ɛna reasons nti a wode kɔ select no yi biara sɛ ade no ɛsɛ ɛnya Ghana indigenous technology na yɛde running bia, nipa nso yɛ foreigner. Enti na o reason a wode kɔ so no deɛ Committee of Eminent bibi wɔ EC hɔ sɛ mo bɛtumi de akɔto wɔn anim. Wotie, wotie, afari wei deɛ no, ɔkaa sɛ committee a asɛm yi a aba yi yɛte ne yɛde ato wɔn anim ama wɔn ahwehwɛ mu de biribi abɛkyerɛ. Wei deɛ ɔsɛ yɛyɛ ne advisers, ɔno ne advisers. Oh saa. So nti sɛ wɔn ba no na wɔn kaa sɛ okay, yɛnte committee a yɛbɛhwehwɛ issues a aba no mu. The other committee no, wɔn de ho proposed members no kyerɛɛ yɛn, ɛyɛ VCRAC CRAB committee no. Wɔn de ho proposed members kyerɛɛ yɛn na yɛgye too mu na wɔn de too dwa sɛ wɔn na ɛbɛkɔ akɔyɛ. Enti sɛ woayɛ w'adwene sɛ ɛno bi na wopɛ sɛ woyɛ koraa na wose okay merebɛsɔre, mpɛ sɛ mete committee wei, enti nnipa yi nie, yɛpɛ sɛ yɛka wɔn bom na wɔn tie nsɛm a ɛrekɔ so no na wɔn boa yɛn ma yɛ take decision on this issue. Obiara ne wo nni asɛm because they are eminent people a yɛgye wɔn di sɛ ebi a wɔn bɛtumi ayɛ ade. Na wo se woakɔfa wɔn sɛ wɔn yɛ wo advisers. Ɛno nti wo decision bi a wobɛteki biara no, it means you have taken your decision with your advisers. Nti akyinnye ba a hwan anim na yɛmfa nkɔto? It could also be sɛ not with them but mobɛtumi de akɔfa oh sɛ moyɛ advisers a ɛneɛ mo advice ne ma yɛn sese. Adviser advice nyɛ compulsory. Wote aseɛ? Advice nyɛ compulsory. Sɛ woate saa kuo no ato hɔ sɛ Ghanafoɔ yi mpɛ sɛ saa nimdefoɔ yi gyina hɔ na nsɛnsɛm nkyinnoa yi a aba wɔ voters register ho yi, wɔn tu ho anammɔn tietie parties no ano asɛm na yɛtumi boa yɛn yɛfa adwene a, obiara bɛgye wo adi. Obiara yɛ prepare sɛ ɔbɛkɔ. Ɛnyɛ sɛ just nkyinnoa no a aba no but biribi a ɛbɛba moving forward. Ɛmfa ɛmfa me ho sɛ wo deɛ woka sɛ saa committee wei na yɛde to hɔ na wɔn ayɛ mediators anaa biribi bi sɛ obiara mfa asɛm nkɔ wɔn anim a, ne yɛnim sɛ committee no ɛnyɛ electoral commission na wɔn serve wɔn, wɔn bɛ serve ɔman Ghana. Sɛ wote aseɛ? Mm. But wokɔ kɔka sɛ wɔn yɛ wo advisers, wate a inaugurate without the involvement of any political party. Nti deɛ wayɛ ne sɛ wa compromise wɔn position na ɛwɔ society mu a na yɛn nyinaa nim sɛ eminent people sɛ asɛm ba a yɛbɛtumi adwane atoa wɔn ne wɔn akɔ akɔka no na sɛ sɛsi a wo wafa wɔn sɛ wɔn na ɛyɛ wo advisers a, okay, why does he need another advisory group? Advisory group a ɛwɔ hɔ a Supreme Court koraa rulings in several respects wɔn recognize IPAC yɛ input ne adeade no nyinaa, wato ɛno ato nkyɛn sɛ wɔn ne wɔn nyɛ adwuma, wɔkɔpɛ another advisory group. Wato ato nkyɛn. Na sɛ ɛno ɛno case of o ɛnam dodoɔ ɛna mekyerɛ sɛ adɛn nti na ohia another advisory group? Ɛnhyia sɛ ɛhyia asɛm no ɔntie yɛ ano asɛm ɛmma asɛm nkɔ so, nti ɛno nti na yɛkɔ a asɛm akyinnye aba a yɛnam abɔnten so a yɛkasa yi. It means sɛ ɔnyɛ prepared to listen. Ɛna ɛho asɛm IPAC mu nsɛm aba ama mo ate sɛ even a harmless question koraa wobisa no sɛ kyerɛ yɛn deɛ nti a woyɛ wei ne wei ne wei na yɛnte aseɛ ne yɛmmoa koraa, ɔsɛ menkyerɛ wo. So is that a person who is When was the last time a mokɔ IPAC meeting? Regular IPAC meeting ɛbaa yɛ akyɛ paa. Seesei deɛ aba ne sɛ wote hɔ a ɛsɛ emergency IPAC meeting. Emergency IPAC meeting wokɔ a yɛnkae minutes about the previous meeting na yɛaka sɛ ade no yɛhyehyɛ duru sei nti sei ne yɛbɛtoa so, nti yɛafrɛ mo sɛ ɛnɛ emergency yɛmmɛdwene biribi ho. Woduru hɔ a na yɛde biribi ato w'anim sɛ wei nti ne yɛafrɛ wo. Na the decision as to sɛ yɛbɛsesa register anaa register bɛka hɔ biribi kakraka sei, ɛyɛ emergency na yɛde kɔka. What is emergency about it? Ɛno nti na meka sɛ the starting point sɛ yɛn nyinaa yɛbɛgye atum sɛ we need to change a register no, we never started from there. Ɛna the second point a yɛbɛkɔ akɔduru hɔ aka sɛ if we need to change a register, what is available which is better than the current situation? And also we never concluded on anything there. Ɛna procurement gu so. So it tells you, ɛno nti na whilst procurement is happening no, three different things are happening. This debate is about three different things. Ebi debate yɛ about procurement. Because wa waka sɛ parliament for na evaluation technical committee no koraa. Sɛ ɛno ne procurement process no, ɛno ne procurement process. But afei na nka ɔmo bɛ approve. Dabi, procurement kyerɛ sɛ date a wa advertise na wofiri hɔ a woyɛ kɔ no, ɛno nom nyinaa ne procurement. Nti wa advertise dada. Wa advertise awie na meka sɛ advert a mimi hu yɛ no, hwɛ sɛ biribi kakraka sei na ɛntumi nya even half page na yɛakɔfa one eighth lines nketenkete yi bi na yɛde advertise biribi sei. Wonim sɛ biribi wɔ hɔ a wɔn de sie. Me deɛ mɛyɛ dɛn ahu. Ah but sɛ biribi te sɛ ɔman Ghana yɛyɛ procurement a ɛrekɔ bɛyɛ sɛ over 400 million feeder road koraa yɛ advertise a ɛho ayi a notice a ɛba paper mu wonhu ne kɛseɛ na akɔtwa kɔna baabi nti no nti meka sɛ the debate now no ayɛ three prong baako yɛ issues about procurement process no okay. Baako nso yɛ whether the type of thing we are buying whether it will improve our system or it will not improve our system ɛna baako nso yɛ whether there is the need to change. Deɛ manager ɛna otumi throw saa nneɛma yi nyinaa into the fray at once a ebiara ni hɔ a watumi atake ɛho concrete decision before moving to the next one. What type of management is happening at the Electoral Commission? Nti mo yɛ stakeholders ɛwɔ mu yi. Nti yɛgu so. Yɛse ɛna ne kwan mu na we believe sɛ majority of Ghanaians will side with us. Nipa a na wɔn nim reasons nti a yɛ argue no, even this program wɔn tie a, wɔn bɛhu sɛ nyɛ dede bi na obi yɛ. It's about one yɛ sika a yɛde ama aban sɛ ɔhwɛ so sɛ yɛde yɛ sika no yɛ nneɛma papa a ɛbɛboa ɔman no. And yɛsi yɛsi democracy is expensive. Yɛnim, but nkyerɛ sɛ kɔto sika gu. Yɛka sɛ democracy yɛ expensive a, yɛnkyerɛ sɛ kɔto sika gu. Ɛno nti nipa biara, government institution biara yɛ accountable to the taxpayer. Ada ɔka sɛ ɔnyɛ accountable to anybody, wamisa deɛ eyi Charlotte Osei firi hɔ a ɔno baeɛ no. Charlotte Osei kɔ no na constitution korɔ no a wei no cite ne powers afiri mu na yɛato constitution no ato atwene. Ɛno nti no, you can't run away from accountability to the people. Nti wode yɛ sika 800 million ne akyire ɛkɔ akɔyɛ atu anammɔn bi ne yɛse saa anammɔn no ɛnyɛ ne kwan so a na bi a 200 million bɛtumi asolve saa problem no na ase kyenkyene atwe. Me deɛ mayɛ madwene sɛ mɛ award me contract, mɛ award sɛ deɛ bɛ na ɛwɔ ma no, deɛ bɛ na ɛwɔ ma no, yɛ nim na ɔkɔ akɔ award. Ɔyɛ adwuma yɛgye ne di sɛ onim adwuma n'ani so. Wo ne hwan na na gye ɔwɔ no di? Technical Wo ne eye. hwan na gye ne di? Oh. Ne technical yi a ɔkɔɛ no, ɔkɔɔ no hefa? Nti Ghanafoɔ nye EC ni sɛ adwuma no obɛtumi Mímí sɛ ayɛ. Mi nyi no nni. NDC foɔ sɛ yɛnyi no nni so onim adwuma no ani so a sɛ nka ɛberɛ a yɛbrɛ yɛ mmerɛ. Nti the problem a ɔwɔ ne sɛ onim adwuma no ani so ɛna he is biting more than she can chew. Wakɔ akɔfa nneɛma bebree a ne nyinaa ɔyɛ ne nyinaa simultaneously. Wonim sɛ deɛ yɛreka akyinnye a yɛreka eight eight ɛɛ ɛɛ 10 months a aka yi, ropa yɛnya mfa nsii baabi a o ɛno nso gu so a yɛyɛ major change a wopɛ sɛ wode ba, wode new register, major change a ɛsɛ wode ba, and many, many things all happening at the same time with such an inexperienced commissioners. Nti what do you want us ɛna sɛ wɔn ba na no Electoral Commission adwuma no, school bia ni Ghana ha a yɛkɔ kɔsua o. Nti wo ba bɛyɛ na wa learn experience no on the job. Wɔn ba afinie biribi bi a wɔn bi a wɔn atu bi akyerɛ sɛ wɔn nim adwuma no ani so. Ɛna headquarters hɔ, wɔn a technical people a wɔn nim adwuma no ani so nyinaa no. Yɛde anafoɔ na pere dabrɛ. Ɛna mekyerɛ wo sɛ mo parties ahodoɔ mo elections a mo ayɛ, wɔn ahwɛ so na wɔn ayɛ assembly deɛ yi a wakora waka sɛ it is the most difficult to manage. Nti ɛyɛ difficult to manage na wɔn atumi ahwɛ ayɛ a still. Ɛna mekyerɛ wo sɛ they are the most inexperienced commissioner yanya. Ɛte sɛ deɛ Afari-Gyan ɛhyɛ aseɛ in 92, because school bi ani hɔ a yɛfa so kɔsua saa adeɛ no. Nti woyɛ wo practice na wo improve, wo practice na wo improve. Nti woba organisation biara mu a, nipa a wɔn wɔ stored knowledge wɔ hɔ no koraa no, you rely on them first. Sɛ for whatever reason wokɔ Electoral Commission hɔ a, directors a wɔn wɔ experience ne ade ade anka wɔn bɛtumi aboa no nyinaa, yɛatoto wɔn nyinaa akɔ on the field ɛne akɔfa completely new people ɛde aba. IT foɔ yi a yɛyɛ akɔfa new people ne yɛde wɔn aba a sɛ wɔn ni benefit of deɛ ahappen koraa wɔ hɔ a yɛne wɔn yɛ argument yi, they can refer to anything. Ɛyɛ new ones na na ɛbɛ gain experience na bɛhyɛ old ones na asɛm last one a me bɛka ne sɛ maame se ɔbɛtoo sɛ na Charlotte Osei atake decision sɛ ɔbɛsesa register no na ɔde consultancy bi abɛyɛ adwuma. Nti report no na ɔ implement na ɛsi maame yi ma yɛ report no copy na yɛn nyinaa yɛnhwɛ na yɛnyi ntum sɛ consultants no wɔn kaa sɛ egyina wei ne wei ne wei ne wei so nti ɛna yɛsesa. Besi nnɛ yɛabɔ no, abɔ no, abɔ no, abɔ no, abɔ no, obi ahu report no. Ɔno a ne bɔ ne tirim ɔbɛyɛ press conference ano akootu sɛ sections bi of the report a obi ahu yɛ. Parliament a yɛ approve ne sika ama no koraa, parliament foɔ so abɔ no, abɔ no, abɔ no, abɔ no saa report a ɔka ho sɛ obi ahu yɛ. I see. Na sɛ NDC mo manifesto bɛba da bɛn? Well, yɛgu so sɛ yɛaka sɛ yɛbɛyɛ listening man, people's manifesto. Nti yɛde kan virtually yɛyɛ awie basic framework no. Nti aka sɛ ana yɛagyegye input so from yɛ regions ne adeade from within the party. Aka sɛ yɛrekɔ akɔ engage the masses. Ɛnkyɛn yɛ sɛ up till now nya mmaa. Sɛ party bi amfa ne manifesto mmaa. Sɛdeɛ ɔte so dada deɛ, ana perception ni sɛ o. Ɔmfa party bi amfa manifesto bi ama. Ɛno nti no, yɛ next stage ni sɛ nipa ɛkɔ field. Na wɔn akɔyɛ town hall meetings a engage nipa no free na obiara bɛkyerɛ n'adwene. Whilst ɛno no kɔ so on the field no, ebi ne sɛ yɛn nso a yɛyɛ mpanimfoɔ no, yɛatwerɛ letters to identifiable groupings in society a yɛgye di sɛ yɛgye wɔn ano asɛm de ka manifesto no ho a ɛbɛboa. Ɛna yɛahyɛ aseɛ etu anammɔn ɛne wɔn di nkitaho. Ebi ne nansa ne nnɛ meeting a yɛne Church of Pentecost foɔ ɛkɔkɔ yɛyɛ yi, yɛne Ɛno mo kɔgye manifesto ho adwenkyerɛ kɔsɛ ɛno ebi kura papers ni bi caption ne sɛ mo kɔ sun akyerɛ you NDC no, run to churches on new voters register bibi bibi. Sɛ issues wɔ hɔ about sɛ churches in the years coming ahead. Yɛwɔ issue about say whether we should regulate churches by law or not, mission schools, what should be their fate, nneɛma a yɛkyerɛ no school mu, comprehensive sexuality education, how do we make sure say ɛma ɔman yi anammɔntuo mu ne. Those are issues about the manifesto. Apart from that no, then we engage them about current happenings a ɛwɔ ɔman no mu a election a yɛyɛ manifesto akɔ akɔyɛ no koraa yɛanhwɛ yi a ɛde ɔhaw bɛba mu. Yɛne wɔn ayɛ nti yɛne wɔn ahyia, yɛne tuc so ahyia, yɛne many, many other organizations. Na ɛsɛ sɛ moyɛ no public sɛ yɛgye amanfoɔ adwenkyerɛ anaasɛ sɛ you could have still met them, cause ama amanfoɔ wote sɛ wo nuanom opposite, ɔmo ɔmo the opposite side ɛɛka sɛ, ah, mo a mo ni ideas a mo de ba na gye sɛ nkurɔfoɔ na ɛmɛma mo ideas anaa? Ɔmo deɛ, wɔn nkɔ so nka wɔn ka na ɛyɛ dɛ because esusu sɛ tumi a yɛde kɔ akɔyɛ adwuma no, ɛyɛ amanfoɔ tumi ne yɛ fam. Nti sɛ obi ɛma wo tumi, ɔsoma wo, ama wo kaa sika na se kyerɛ me mekɔ a menyɛ wei sɛn, menyɛ wei sɛn a, na kyerɛ sɛ wo a yɛsoma wo no, wonni adwene. Ɛbere bɛn na mo nya saa knowledge wei? Mo const mo manifestos a mo ayɛ over the years no, mo ayɛ saa adeɛ wei bi da? Sɛ changes aba, flag bearer no ka kyerɛ no sɛ watena akyire, olusu yɛ watena akyire ahwɛ ahunu sɛ nneɛma a wayɛ pɛn, deɛ ɛyɛ papa no ɔbɛtoa so, deɛ osusu sɛ ɔsesa bi mu a ɔde new ideas bɛba no, ɔde bɛba. Ebi ne saa people's manifesto yi. Indirectly, Prof Kwesi Botchwey report no na mo implement yɛ anaa? Well, sɛ ɛno nso yɛ part of the ɛyi a ɛde sɛn, part of the information gathering about what went wrong ne nneɛma nneɛma. Nti ɛno nom nyinaa yɛ part of it. Na ɔno flag bearer no so, flag bearer no so ne introspection about say from hindsight no, wei a meyɛ yi, mentoa so anaa mensesa mu ne ade, ɛno nyinaa yɛ part of deɛ nti a yɛyɛ people's manifesto no. Na ɛda ne kwan mu pefee sɛ ɔman no vote ɛmfa nyansa nto panin bi atiri mu o. So onim saa the fact sɛ yɛahyia ato aba a yɛato a yɛakan dodoɔ no ara sɛ ɔpanin baako bi na ɔnyɛ president nkyerɛ sɛ yɛne yɛto aba no nyinaa yɛ nyansa akɔhyɛ ne tiri mu dako. Ɛno nti ɛna ehia sɛ wayi no sɛ wosusu sɛ ɔno na di anim no, still a adwenkyerɛ hia. Sɛ woboaboa ano sɛ yɛn afarefoɔ, But sɛ ansa yɛn na yɛsusu yɛbɛto sɛ aba ama nipa woyɛɛ no, ne sei a. yɛatie n'ano asɛm, na yɛahu sɛ ah, nipa yi wɔwɔ nimdeɛ kɛseɛ bi, wɔwɔ ideas bi a ɛmu Tikorɔ, aduru, adwene kɛseɛ bi wɔ sɛ hɔ wonim nti, sɛ tikorɔ, ɛneɛ yɛpɛ tikorɔ, n'adwene no nti. tikorɔ nni adwene. Okay. Enti wobɛtumi aka asɛm baako bi a amanfoɔ bɛgyina so ato aba ama wo. But there is nothing a ɛbɛtumi ayɛ substitute sɛ wotie nipa no adwene na moabooboo mu ahunu sɛ eh, adeɛ a wɔn, sɛ wobɛ take decision koraa a, wɔn adwene no yɛ raw materials a wode bɛ take saa decision no. Okay. Enti wo take saa decision no na wohunu sɛ sei na me nkurɔfoɔ no adwene, anaa me mesusu sɛ nsuo yi yɛ, but ma menkɔ tietie wei. Na me ba na yɛaka sɛ nsuo wei wonom a wobɔ wa, woyɛ sei, woyɛ sei, woyɛ sei a, na me a me insist sɛ nsuo no ɛwa bɔ biara nni mu no, mahunu sɛ nipa a mede rekɔma no no, n'adwene wɔ nsuo no ho nie, nti anammɔn bɛn na mentu ansa na mede akɔma no? It doesn't mean sɛ n'asɛm a waka sɛ wonom a wobɛbɔ wa no, sɛ ɛnyɛ nokorɛ a, it doesn't mean sɛ ɛno ara na megye atom. But at least na wahu n'adwene. I see. So that wokɔ package ade no de akɔma no a, na wahu. Nti there is nothing a ɛbɛtumi ayɛ substitute to People's Manifesto. Nti hwee be, ɛbere bɛn na manifesto no bɛba? Yɛyɛ ready ɛbɛba. Yɛbɛbɔ mo amaneɛ. Montumi nka sɛ bi a bosome mmienu anaa bosome mmiɛnsa. Sɛ obiara nni hɔ a ɔrekɔ ko a na wayi n'atuo de akɔgu abɔnten sɛ monhwɛ m'atuo, wei to mmiɛnsa, wei to aduasa. Ɛno na mede reba ne wo abɛko. Yɛnyɛ no saa. Sɛ Nti ko wei yɛyɛ deɛ wɔ ɛyɛ time a ideas ko. release Nti of ɔmanfoɔ no hu information na tie wɔkan bi na wɔte aseɛ a na release wɔbɛhu sɛ of oh wɔn information ideas yi yɛ. release of information manifesto naming your running mate ne nyinaa fiti into the strategy a wode kɔ election. Oh Nti you okay. don't go out there talking about your strategy when you are not ready. Surprise Okay. ɛyɛ part of strategy. I see. Nti Professor mo deɛ Mills monya ɛwɔ aboterɛ na ɛ time motie no na motie mo yɛ flag bearer position. motie yɛ flag bearer no nso a da biara ɔbɛyɛ engagement biara no ɔdrɔpo hints about what changes we are going to bring. I see. Da biara ɔbɛyɛ wotie no na wodi n'akyi wodi n'ano akyi a wobɛhu sɛ da bi a ɔbɛyɛ engagement Professor bi a Mills time na ɔdrɔpo mo baako. opposition saa bere no time bɛn na mode mo manifesto ba abɔnten? Immediately menkae eh, menkae ɛyi no date no but even then no sɛ Professor Mills startee ɛyi eh, house to house ɛwɔ Nkran ha. Saa time wɔyɛ house to house no nyinaa na ɔdrɔpo ɛyi. But Enti sɛ de manifesto no it came before ɛ ɛ be earlier. Dabi dabi dabi. A a nyɛ sɛ one year to Dabi election dabi koraa na dabi ɛmaae. dabi dabi Na dabi. ɛmaae. Yɛnyɛ manifesto biara aba a year before election. Yɛnyɛ bi da koraa as a party. Running mate no nso ɛ, wo sɛ ne nyinaa ka mo strategy Ɛyɛ ho part nti of the seesei strategy. ano gye sɛ adeɛ bɛkye ame ato aba anaa ɛbɛka bosome ansa na mobɛyi running mate anaa? Ɛduru hɔ a ɛbɛba Yɛse sɛ mo ani so kyee mo, monnya ɛtɔ da bi obiara a a ɔbɛyɛ na JM na running na mate. yɛa ɔho deɛ deɛ yɛ a na wɔn ka a mente aseɛ ne sɛ a mo nso modi akyire a mente aseɛ ne sɛ party biara ni Ghana ha a wɔn ayi flag bearer o. Apart from NDC party biara nyi flag bearer. Nti yɛne a yɛyɛ yɛ flag bearer no mobɔ yɛ tiri so sɛ dabɛn na running mate bɛba na wɔn a wɔn nya nyi flag bearer no ɛ. Sɛ NPP foɔ constitution no mu no, ebia na wɔn deɛ no sitting Dabi president ɛnyɛ because ebi a menim ɛnyɛ biribiara ni mu a ɛkyerɛ sitting president. Nti but NPP foɔ former would president have to. Kufuor time no, it was so obvious. Ɛna na Ɛnyɛ na okay December yi a wɔn kɔ hyia wɔ trade fair hɔnom no a wɔn ka four more for Nana four more for Nana no sɛ wei nhia sɛ wɔn bɛkɔ ansa na Sɛ wɔn wɔn sɛ san wɔn san ɔ ɛsan indirectly kan wɔn ayi sɛ wɔn sɛ flag wɔn bearer. san kan timetable a wɔn de bɛyɛ presidential primaries ne parliament na sɛ ɛno ara ne four more for Nana deɛ adɛn timetable wɔn de yɛ dɛ. So it's obvious sɛ Ɛnyɛ ebia obvious ɛyɛ it means just sɛ going to mo ka acclaim borɔfo no sɛ somebody. ɛhɛn Na sɛ ɛyɛ saa deɛ a then proclamation. there is no need for opening of nomination ne ade na wɔn no de afei na wɔn no de wɔn timetable aba sɛ yɛbɛ open presidential nominations ɛwɔ saa time wei na yɛato aba no saa time wei na yɛabue for pa parliamentary primaries saa time wei na yɛato aba no saa time wei ɔno ɔnya nchusu ne flag bearer. Nti ɔmo na mo hwɛ ɔmo Na sua wo ɔmo. dabi Sɛ am ɔmo choose am ɔmo flag bearer, mo nso meblemu mo de mu mo running meblemu mate mu bɛba. sɛ. Sɛ ntira mo ma kɔ swallow saa propaganda no sɛ NDC kyɛ on running. Oh yɛ swallow propaganda. Because ebi na o repeat because. Mo yɛ largest opposition party. Nti amanfoɔ wɔ mo sɛ ah na mo ato aba yi JM. Mo yi JM sɛ ɛkɔ 2 years ni. Nti mo ayi JM na dadaada JM deɛ ɔbɛbɔ ne kyi dɔm wɔn ka JM ɛyɛ Facebook yi na obi nso ɛnam amantifi do. Mo no mo hyɛ aseɛ ka sɛ parties aka no dabɛ na ebehu wɔn flag bearers because ɛno yɛn yɛ wɔ ahead. Wɔn a wɔn nya ntu anamɔn baako no, mo agyae mo nka wɔn ho asɛm. Na yɛn na mo bisa sɛ yɛtu anamɔn baako, ɛdɛn na second one no bɛba? Ɛno na mi nti mo aseɛ no. Nti no, the thing must go sɛ NPP dabɛn na wɔn bɛyɛ wɔn bɛyi wɔn flag bearer? Obi bɛ challenge na na ɔmo ama wɔn timetable. Ɛhɛn, na timetable no mmaa wɔn nya ntwusu yɛ, nti wɔn no nyɛ late. Yɛn a yɛtwusu baako no, yɛn na yɛ late. Ɔmo aka sɛ four more for Nana no, wei nso gye sɛ obi san bɛhyɛ yɛn nkɔm sɛ wɔn bɛyi obi foforɔ ana. Ah, adɛ na adɛ na wɔn kɔ bie nomination, wɔn kɔ bie nomination. Mi de mi sure mɛka sɛ ɛyɛ formality. Dabi, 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 obi na Nana campaign ɔyɛ no n'ano no, ɔyɛ campaign because incumbency na ɔde yɛ campaign, but so ɔyɛ fair to the NPP constitution no a, ɔbɛ wɔn bɛ bue nomination no wɔ ne kwan so na obi biara a wakari ne ho ahwɛ sɛ ɔyɛ president a ɛbɛyɛ yie. Na there are, and let me tell you sɛ yɛn politicians, we talk among ourselves. Ɛnɛ ohun ayɛ mi wɔn paa. Yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ a. Wọ́n sɛ JM time, mekae sɛ bere a ne de sɛ George bi efi oyarefa hɔ sɛ wakɔfa fam si ee krakye wei deɛ yɛ efi no saa bere, saa time no na JM. Sɛ yɛbue nomination, sɛ yɛbue nomination, yɛbue nomination, ɛna yɛbue nomination ɛkyerɛ da a yɛde ɛyi bɛba ɛ forms no, George Boateng, yɛde forms no bɛyɛ ready ama wɔn aba abɛtɔ. Date no nya nnuru yɛ meme wɔ Bɔlga a final form no meyɛ a me authenticate ne nyinaa ansa na obi aba. Date no nya nnuru yɛ no, mewɔ Bɔlga na mehu sɛ ogyina television so sɛ wakɔtɔ form ɛwɔ NDC headquarters. Ɛno na ɛba akyire bɛhwehwɛ mu hunu sɛ, ah, adeɛ a yɛayɛ a date a yɛahyɛ sɛ yɛbɛ release forms no nnuru, ɛdɛn na wei sɛ yɛ yɛ we just yɛayɛ press conference kɛkɛ akyerɛ sɛ ebi adwoada yɛbɛgye form, yɛbɛyɛ sɛ yɛbɛyɛ. Mi deɛ mi deɛ na mi de yɛ nfa nso ba wuli sɛ saa abirɛ no wotu kwan a wonfa party ntu kwan because ɔsɛ ɔbɛgye wɔ party head office, ɛma accountant na ɛde maa no a na ɛyɛ authentic form. Sɛ ɛnyɛ authentic form, that is where we are coming from. Nti no yɛbaa ne yɛbɛka sɛ, ah, na form bɛn na ekuta akwa wei? Yɛhwɛ na ɛnam nipa mmiɛnsa so form a yɛn finalize yɛ no, akwa no nsa aka, ɛna eyi wɔn nyinaa di. Na yɛ draft. Yes, ɛna eyi wɔn nyinaa. Ah, minim, ɛna eyi wɔn nyinaa di. Ɛna saa nkurɔfoɔ no nso yɛ workers a wɔn no, they have nothing, they are not elected officials, they have nothing to do with forms a yɛtɔn. Nti kwan yɛ fa so a wɔn tumi ɛbɛ penetrate nyaa workers a wɔn kɔ yi forms, draft forms ɛtɔn maa no na yɛyɛ wɔn wa na yɛsi no sɛ yɛnyina yie, ayɛ sɛ yɛada ne yɛn nan gu abɔnten. Some people are infiltrating your staff. Nti mi yi wɔn nyinaa di, wɔn paamikyɛw ama ntie. I sacked all of them. Ɛna date no duru yɛ ne yɛn nan so sɛ date no aduru. Mo mmra mmɛtɔ. Ɛna before then, nti Boateng no baa, Boateng no baa, ɛna meka sɛ Boateng no flag bearer Mahama. Boateng no. Dabɛ na mbɛyi ne running mate ama. Ah, o deɛ sɛ meka sɛ Boateng no n'adwene mu ka no. Ɛna wasan aka bi. Ɛɛ, na sɛ megyina hɔ a me nsan yɛ, ɛna sɛ Boateng no n'adwene mu ka no, ɛna wɔn sɛ adɛn nti na n'adwene mu ka no? Yɛ constitution ɛne the nation's constitution, obi a n'adwene mu ka no, yɛma ne ni president, yɛma ne nyina for president. Nti wei no mehunu sɛ ne nsɛm kan mu kyerɛ sɛ n'adwene mu ka no. Wɔn bisaa nam sɛ, okay, nipa no se me Asiedu Nketia ɔbaa me fie ɛma me encourage no sɛ ɔnkɔnkɔtɔ form na ɔnchallenge President Mahama. Menim no, menhyia no baabiara da. Nti adeɛ a ɛbɛba nipa tiri mu ama no ahunu sɛ ɔbaa me fie saa tam no, ɛkyɛ sɛ ɛnyɛ papa. Deɛ ɛtɔ so mmienu so, ɔsan ka biam sɛ ɔyɛ Jehovah Witness ni ma papaa, na mmom ɔpɛ sɛ ɔgyina for president. Ɛna wonim sɛ ya Jehovah Witness fo ɛwɔ ɔman yi mu, yɛntwerɛ din koraa, abatoɔ du so koraa yɛntwerɛ din ne akɔto aba. Nti obi a ɔso ɔyɛ Jehovah Witness ni na wasan bɛka sɛ ɔno ɔbɛgyina for president no, ɛkyɛ sɛ n'adwene mu ka no. Ɛno nti na mantɔn form no ama no. Ɛna afei so ɔkaa sɛ ɛneɛ ɔrekɔ Pantan ame asusu n'adwene ahwɛ sɛ na ɔmfa certificate mmɛkyerɛ me na mentɔn fɔm no mma no. Enti ɔbaeɛ sɛ ɔde certificate bi rebɛkyerɛ na mese ɛno koraa kyerɛ sɛ wabɔ dam kɛse paa because menhuu nipa a n'adwene mu da hɔ na watumi akɔ mental hospital no ankasa akɔ sɛ monsusu m'adwene na momma mo. Ah, sɛ just to prove a point to you sɛ. Enti everything everything was clear sɛ saa nipa no abɔ dam. So we we had a duty not to introduce mad people into uh, uh, Nansa yɛn ka ne mad yayaya saa nti eh, people with mental challenge. Well, mental challenge no dɔɔso bi wɔ hɔ a ɛyɛ eh, in, eh, intellectual deficiency ɛno yɛ mental challenge but na ɔmmɔ ɔdam n'adwene kakra na ɛwɔ hɔ no otumi yɛ adambɔ deɛ kyerɛ sɛ n'adwene no yɛ deranged is not thinking well ɛno nti no ama adeɛ a wobɛhunu sɛ obiara hunu sɛ ɛyɛ white no ɔno hunu sɛ ɛyɛ black. Na sisi a wo yɛate sɛ nkɔmmɔ ɔkɔ so sɛ wobɛtumi ayɛ running mate. Ah, na woahwɛ a mentumi nyɛ. Sɛ woabisa me ada. Woabisa me ada. Sɛ nka woayɛ yie. ne nsa bɛku bɛkyerɛ ah. na kura ase kwan. Ɛnti sɛ me wɔfa yɛ running mate na me wɔfa yɛ vice president a sɛ nyɛ bad. Ne abɔdin na ne abɔdin na yɛawɔfa. Yɛatwerɛ wɔayi wo call card. Eh, yɛakorama. Special assistant in charge of media relations a ɔwɔ office of the vice president anka wo mpɛ. Eti eti saa he na wo so wonya wo pɛ anaa? Me me aka da biara saa question wei mente aseɛ sɛ mekɔyɛ interview baabi a na yɛde abrɛ me. Me se adwuma no ɛyɛ asodie ɛyɛ responsibility. Okay. So ɛnyɛ about trappings of power ɛyɛ responsibility. Nti sɛ me party no ka sɛ responsibility no yɛde soa wo a mɛgye. Because responsibility bi a party de ama me bi ama yɛ. Nti JM betumi a consider no. Ɛdeɛn na mohwɛ de yi running mate no? Gye sɛ wokɔ bisa JM. A ɔno nko ara na ɛbɛ choose. Oyi wie a na wabisa sɛ deɛn na ɔhwɛ so. Oh, eh, ɔno nko ara na ɔbɛ choose. Na meka sɛ party no nyinaa mo tena ase. Ɔde ne nsusuiɛ bɛba sɛ ɔbɛ. Ɛwɔ Ghana, oh, procedure. Procedure no deɛ ɔno. Mepɛ mo engine room deɛ. Sɛ ɛdeɛn what do you look at? Nti JM nko ara na ɛbɛpaw nipa no anaa sɛ as a party a wɔrehim mo mo frankaa, wɔgyina mo ticket so no, mo nso mode mo input Ɔde bɛka ho? nsusuiɛ brɛ Council of Elders Okay. na ɔde bi abrɛ eh, National Executive Committee Okay. sɛ me nsusuiɛ nie, Asumasi anaa Ɔbenten na mpɛ sɛ mogye no to mu deɛ a, anka ɔbɛba abɛka me ho. Nti yɛgye to mu wie a, na afei National Executive Committee foɔ de akɔto dwa. Na wo so wopɛ na wo nso woka National Executive Committee ho, ɛnneɛ ɛbɛyɛ den ama no sɛ ɔde obi foforɔ bɛba o. Oh, sɛ biribi biara wɔ ne kwan a yɛfa so yɛ. Nti ɛno deɛ, sɛ ɛba sɛ yɛteki ho decision na menim sɛ amanfoɔ ɛreka me ho asɛm a, mɛtumi areclose me ho sɛ menyɛ part of that decision making. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo chance bɛkɔ soro. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhu sɛ ɛbɛyɛ fɛ nyɛ sɛ me chance. Oh na wo chance kɔ soro asɛ nyɛ hwee. Obiara bɛhu sɛ ɛyɛ fɛ process. Wo chance kɔ soro adeɛ wapotɔ ama afɔ de bom de ni. Ɛyɛ ana usually mo no yɛhu mu sɛ mokɔ central alliance central ɛna Volta na aba north kakra. Sɛsi a EJM afa northern side yi still mo bɛkɔ central alliance anaa sɛ ne afe deɛ ɛbɛnya aba bono anaa yɛbɛpɛ voter ma waba abɛyɛ JM. Mennim saa nkontabuo no, wahu sɛ yɛn politicians no yɛn yɛ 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 yɛyɛ yɛ take decisions na political scientists foɔ atwerɛ a analyse. Okay. Nti no yɛn yɛ take yɛ decision wie a na political scientists foɔ no akɔyɛ northern Central Alliance no ɛno yɛ wɔn a wɔn yɛ analysis no wɔn deɛ ɛnyɛ yɛ yɛ deɛ ɛyɛ yɛ take sɛ wɔn bɔ wura mo adwene mu wɔn nyɛ telepathist but wɔn ti mu hu sɛ wei ni wei ni wei ni wei wɔn keka on what we have done na wɔn wɔn ayɛ analysis sɛ maybe they do a research wei ni wei so na ebi a wɔn yɛ sɛ egyina wei but yɛn yɛ decision no deɛ yɛn kɔfa ɛɛ mo nhwɛ saa adeɛ yɛn fa deɛ wɔn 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 nneɛma a wɔn ka no nyɛ no na yɛde yɛ. Ɛdɛn na mo de yɛ. Ah, adɛn, yɛne obi rekɔ ko a, wopɛ sɛ yɛyi akodeɛ bɛgu abɔnten sɛ wei na ɛgyina so yɛ? Sɛ bi so ɛbɛhyɛ Ghanafoɔ so nkuran o. Dabi, Apart from deɛ mo ne no deɛ rekɔ ɛsɛ ko no, Ghanafoɔ mo hu pɛ no, sɛ mo make appeal so kyerɛ deɛ ɛsɛ Ghanafoɔ. Ghanafoɔ hu no, wɔn bɛhu. Yɛtwusu nipa no a, deɛ ɛsɛ Ghanafoɔ hu wɔ ne ho no, yɛde bɛba abɛkyerɛ Manifesto ɛne ne deɛ running nti a. mate deɛ, ɛhe na ɛbɛba out kane? Ne nyinaa ɛyɛ ɛyi ɛɛ surprise no yɛ one of the game plans. At this time na mo bɛ surprise yɛn? Sɛ ebi bɛ debate sɛ manifesto bɛba kane, running mate bɛba kane, nti ɛwɔ mu a na yɛ take decision. Ɛnneɛ running mate in waiting yɛda ase o. Wo nso special assistant. Me mama me post. Wo ne woyɛ running mate in waiting. Special assistant in waiting. Yɛda yɛda ase. Eti na ɔyɛ da ase anɔpa abusuafoɔ yɛne General Secretary ma NDC Owura Johnson Asiedu Nketia yɛtaa frɛ no sɛ General Mosquito ɛna yɛne no abɔ nkɔmmɔ yi. Wɔn wɔyɛ pole me nso meyɛ pole wɔba me si o na deɛ yɛkɔ baabi nti 9:30 ne yapɔn ɛno ni o ɛne yɛdeɛ da yɛkɔ so yɛ a ne piti pakyɛw. yɛde asi. Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛaba no deɛ ne yɛaba nti Kwame Adjetey Ayeke bɛba na ɔde Saturday edition special abrɛ wo ɛyɛ Adekye Nsoroma no. Yɛne crew no nyinaa deɛ nawɔtwe a ɛdi nkan a yɛbɛsom mo Adekye Nsoroma nso ni. Nti yɛda Nyame ase sɛ wama afe foforɔ abɛto yɛn. Yɛkɔ so ama mo afehyia pa. Yɛaka kyerɛ mo sɛ sɛdeɛ moyɛɛ yɛn afra no afe yi so monsi yɛn so. Yɛhyɛ mo bɔ sɛ it's all about you. Nti mpanyinfoɔ ahyehyɛ dwumadie ahodoɔ papapapapa na Adekye Nsoroma no nso Yɛbɛhyɛ mu kena, yɛbɛyere yɛn ho, na information ne education ne entertainment no a mohia no, yɛaka ne nyinaa abom na yɛde ama mo na akɔ so ara ayɛ mo number one. Ɛfiri sɛ ɛyɛ mo dea, monni hɔ a, yɛnni hɔ. It is and shall always be about you. Yɛakra mo.